When I suffer what I done to ma, we don't want an Yadanya. Manhyia, brebro. Emily Piao, Mamusa Sanya Biano, I want a chill, some penny, some you. Me patcho, me mammy at Shred. Umami, Patcho Annie. Umami, a friend say. Patcho Feno, Anita Brown. All the two said the first year. Patcho Annie. Maybe I may call my maybe Sunny say. Honest one cry a chill no. Mamusa Sanya so. Nana, my brother, Nana, at Yasen. I own a kind. I be a near my bed by Kumi and play. And a nana, and I could whatever kind. Opemasempa. No, Opemasem. No, Pawasem. Patcho Annie. Because a dear dance song. Oh, and I am also working in an or you'll be an open nipa, or you'll be an idea what to say. And your mammy, a new pen, unique, a Otumfour, Emma will say, Asantehemaa, Nana Konadu Yiadom, Otumfour, and son. And then when I come to 10 airco, when I come to Papa be aircono, a piano, and near my bed, I bet me a cano, bet me a dinner one dance here. Semina or brand one say I will be Bia or ye Bia. No one bless here. Patcho Annie. Upon 2 million, no one bless here. Patcho Annie. Who are for the other cacao? No, Sasso Pemcolas. No, Sapem. Annie. I see. Mamma call mamma when I'm no mamma, so I think Obapa, the more quaba, no, the first say. That's all my friend, I draw for you. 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 Asantehemaa can't draw for you. The man for you. Obapa, I'm so. I piano, Nanaima, the cat can want some Bakra. The money deaf for I am for you, man. I send back a pen, Abaka. The American say, men are Nana Konadu Yiadom. Why about Papa Bia? No, but I am a friend in one of them. A face so, about the Bomias at the man. A face so I am Nabia. No, do Bia. Sawaya, Sawaya Bama. We are Kremoni, we are. Different tribe bia no do bia opo bia sem na de mama be kai ne kase pa ne se Emily our scholarship our takwa nti awo do ko school okay eto akwa no aba na ni na tise wa ba o se yamfa ne na nya ne emra no owu ne na ne pe no aba ne se na wa beto ni mu enti eno so samia na de ne kwa kurai ye wini biom Emily fita kwa ba kumasia oni obi oboko na dise bia ye na nafufura ye de no ba no ono na bakoso ano no so aso ni e de amaye mama mi say aye bia no abia na ma tiase obey Emily atimi abeka abakoso na se wapi sana sama e ka so obi e ka so obi be e se o tire no mutu a o campaign sem so campaign sem a o kan ina no mi kusa se who na chire we ntima o chire me so mo fancy wadama ye fia ya na ye wo ye fu ma se me tira Otumfour se tu fie e de wo nyina ya be se fu e na fia so ti ha campaign sem entwenempo adowa kete wo ya da wo be wuni ya esansa bibiano entwini de ahimo fia ya timpani sem ye nwasa eti yishana sa wo ba ya nsa da se ya kirawo enso so na wuchia nema eti mi fia ya na mshia bibia ana be ba no so aba me to ana no so to aso wadama mamusa de chato na afi me nko ma twetwe ya fa amle na wiye mamusa sa nya bia na yema eto no mo ewo nsia do ana okọ akurai hu na na bio enka wo se ohima bia nka bia obesa abedi Asantehemaa anka esu ben nka wo pa free say ni pani esu ben na esu ni ban ben nka me da si wadawo made nyina ya hwehwe ni se Asantehemaa fitete
efi na nananom so ebe pe na Ahema mo so obi bia ni wa ba sabi wa ba ji dimbone eni ti ya na ekwekura na yasra mi se ya na fufu a Otumfour de me ba mo siso no yasra mi se suwa ya fi tete ya na nanom a kire ya tete no yasra se ono so ba no onko so anu mehia saade ani bu na amada bishia no na ameka adehia fo no ameka yina yembom na nya baako na yesu ya basom pa sada yesu na na Konadu Yiadom bas meso medewase se enya bia no yetu ansa fira musuba eni yakode na ka twato na afei kura meja mkwan epacho ansana nyanka sayebra Otumfour asiatito ababiom na nani de mebo dia mebo mebo ansana menana ebekasa no yawo enkofo ye from abrafo okay omo na omo besimi na namba ne ansana menana akasa okay ti emrane yo mi besibi achwo e ba jo sibi chire Asetu wona wuti kwasya obokasemu asetu woni prempremu yado woni hine mu hine woni obi konfa na che a de panye penu ape odua bode ni apemenne adana oja no wa santene ne nyongu no wona akonku dini kum ni pedio kunko ansa wuja chichi Asantehemaa asetu woni tete wankuma dameti ankuma Ola oshim kofa okom afim jin semdaru na usayi na hwiase na nkrande gyawo wei na so sasa wani fie panyini asemo wei yeso abajise wei ebetu eni torini Asantehemaa mama de ye femfri sasa busam siyente ne bakwa woni akuti wa chichirai yakushi kobo yakuja wa dobe yakuji wa bachem eduti ko sunchaso chaso dia benesie KoToKo Fie Asantehemaa nkwan so nananum ehirao se asuko no ma sabe wonso empanyinsam wodi ado suko na wo chiachire mu wo fazi kamija mo akọ ba ne kwakọ musa wo se sade usi ehia de e wo school na Asantehemaa mamle ne amane usu firi KoToKo Fie ha wushi amamle ne amane se na ne mienu esi ekosi fa bia no umre e ma wo mehia timi konkan acho ane na plani de membeye pase ya dia Asantehemaa mani tunche ya school de nya pa je wo se misu mimia me ho awo school de no ene Asantehemaa kosem so obeka sanka wo firi KoToKo Fie anka oha bia ni wona wachie die emi nka ngomesua de nka wo de yede sika wo fie na wo fie ade hia butua mu die ene sabe ko dwo fo makura no yemfansi eche yebesa to ensa fro na bifufro wa wetima yede aka ebedama sepra yedama se enu me fa se emi woni omame ana etwetwe enkomo a sabe yensaka nanayima mbonyamfo ba kuso a wonso ba wule ma tuwa me ha enche yene me maame so eba otwe enkomo na yobisa no kakira wono so onim owo me ma akwaba enche yebe ko nananchen owo me mo akwaba na wopom etisei anti enche yebe ko nanayima enche no so yano no adwetwe enkomo owo me mo akwaba na mpacho wopom etisei mama yafa kasamunu ko wan pa mama nyame adom mpacho me mama amene dwetwe enkomo Nanahema babo dina baby a udi manafi ya twaso ye frame na na pia amoafo akoma amoafo Manhyia amoafo Manhyia akoma mpemba penene me ona udi ma nana emu akwa baby o ya me de nana ye difuna na ojuada ebe pim sabre ya ene yabriwa ebe kwa akura yebeja ne kwa twatwo akura yemusase se bibi base na Asantehemaa mne ni amane ye ka Doteyie kula na Doteyie kula ne de
Doteyie ni say oyo ohene ana oyo ohema na onye oba bi kwa ada ye di besie hu no eno na efe ne Doteyie no nana ene wo so baby uba ye na de twato ede ne wodi kan kora hu ansa ede ne wodi kan hu sesi a uba ye de ne wo hu ana se fira se na na otware nyina no ede ade na mo hu ewa se ye nana Hema ne Doteyie me ba ye de me hu ne ma bebre titru akonfo no we kwa na me gidi se bi kra o ma wie se o mo kra de o mo wie kra a o mo gusu eye adwuma denden de o mo kom and then so na ye last day a just a day katro ema amama nyina abechia yewura ama na hyede ana mammi se bia no ye na Doteyie oyo ba Hema de na oba na Hema yemusa se so ede nsemfo ba akumienu bai na edem sonko e na Hema ho a sabe mo de be ka ne pa nana de se me tra ha kana sama ade be chie na de me hu ni say oye nipa bia oka nipa bom open kabom okay ana otufupa pa entino nana de me kai ne ma wa ya ma ya Hema afro bi no ma na cha se pro ya dwene enti asie so odo nipa okra na ona mabonte na bo refikase mo a oba mi ansa no wapie ma me mi ja okwa no emisa se so bia no wona wachichi ni benche ya wona wachichi ni benche bibi to mantimi ama no ede na wo ka cha safo nyina ne dai wona wachichi ni benche ya went want me for ne ko twa mansa ama wona na Hema so dampam no ede asam na baka kire safo nyina na I say enka wo ebenya ka wo nyina ka wo ba yani ye mane na nanom eye amamre ni amamre a wo besua fi saa de we mu etika enyan ana ka wo nyina ba ya enka ye pa because ye nyina no ye mame ye nana ya de nyina na atofo mu no eti ebenya ka ye nyina wo se be ma ye wura hyeden ma me na ka chato kwa na maja kwan wo bibi abasa wo ka chato wo bibi abasa wo ka chato dia wo se me ka chato ne se bibi se ba awo se ye nyina ye ba ye beta ye wura chi efi se ye wura de wo si ye no se bibi to no sa na se ya ma ya che se ama etibi me ka kire wo bia wa ma se next time no ye ka se bibi mra na mo ye wura ye bibi se dia awo se wo bia bomodi na obechia ye wura na o ma na hyede na ma pia ye bedo ase se ye nso ye tu ye nsafre wa oni ye etwetwe nkomo sabe de yegusua eye nana Hema ne Doteyie enti yegusua fofo bi ba wono nso ebeto aso na ye no atwe nkomo nana Hema da ase se ye tu ye nsafre wo nso uti eba nana pia ye da ase pa sabe yegusua eye nana Konadu Yiadom otoso miensa ne Doteyie Asantehemaa ti bari bi obi ewo echichi ni bencheye
Otumfour nyamekase eye ono akasa ne maame ni sister ne Doteyie no ana wani gu so a wo hwe Grace TV Chess TV Obofour media ya ready say de befa from bia no ya befa e de aba be somo say de amamre ene amane etie Asantehemaa ahanu mutei no enti ana ya da etoso 9 ewo Manhyia hanu musei ena ne da etoso 9 na ya start free ayet kwasiada ene start here ena ya duadu ma ejanu maji ababa adi ababa pem ene ya wada enti ena ne da etwatso ewo ahanu musei ena ne da etwatso ewo Doteyie no ase enti yasra wo se wo fie na wantimi amma e ma bibia haw ya so bo se ye besi bia no ya le baba somo ya tiefo ene ya shefo papa bi enti ana wo hwadwuma de na se a anya bata sa ahemfo no asase e ba omo ba mako eye nanu ahema nanu mahene ahemfo omo nyina asase se e ba kakra enti Nana Breje wa me hye bobo sadie ebesi ewo Doteyie asibia no medimani ebedi atre na me dia ba besomo eye na Konadu Yiadom the third the Doteyie no ena wani guso a o hwe ewo Grace TV ene Chess TV ne eno no ya boye ho ya kan ho ntam se de bekoso ha bia no ani ekura na betofo ma ya befa e de abremum na manya opanyi kase bi ewo mensabe nkum so ma me na opanyi kase no entwetwe enkomo opanyi kase me wo fa ba ya ena na me poacho apomo etsen Awurade adom me ho ye pa ya da oba ade ase na me poacho udin edesen pacho ye frame prophet Kwabena Teria prophet na just say uye nyamuko before kase pa na wadoma because difo ene eye amamla ni amane dia ekebi akeni twaka se minim na meka dia na wadama difo de obepiemu ewo amamla ene amane asesen yo me ti wa me no din komo yesi ai me ya Asanteni kwasem yes me ya Asanteni te Asanteni na sufie ene aditine ya kwasem enti esi ya kase odifo a atams ayana ebinom ntanti ase yawo amamre ene yawo amane amamre na kyerem ye hu se abusua na se trabo awe ya dawu firi mu no eno no ya amamre ene yawo amane bacho won sama kyero mi no me bacho no kwasem aha tiwe na amamre na yeye de de da ye ma be kwai ti amamre de ensi wosofo bia kwai amane ni de si ye kwai amane no obekyere bu kakra kyere amane no de na eye emani simu kwai eye de ade yo esi asofo kwai amane no ye kan abosonsom amane eye abosonsom ena amamre ezo so ye culture okay rajo wati ase tamania ne bibi ti se nana jensanom ezuyo nana dia trojen sanom ezuyo nana hwa jensanom ezuyo no ye amane okay said o kanu ye hwe otikoko so obi asante kotoko hina oti akwa so no osum nyankopon osan ewo nananom akonfo omukom de ka se ayabosom ena ono so ye sum ye wura enso aka wo enti sabiti awu ka se mu na se amane no mom ha asofofo dia ene wo bepie mu ewo Manhyia no uye ya wo do wo be sa amane ni e so otikoko so oya amane se wo sum
what about Soria? Now, Amania, Nina, which will be. Mamma Chiro. Oh, say, Asantehemaa, as if he said, once an open or also. One on Yeshilano, Yanchiano, Gossam, Yeshilano, once I walk him so, where you be at, open yam some pa, Gossam, on finding yam so many a day in Yabro. Make I say, I brought between 25 years anniversary crown. What on the surface of 4, am I a buy? And I won't say years ago, so you don't die a day, am I? Was that be a crime? Won't say, Yammy, or damp from me. Some damp from Yabro, damp from CC. I saw for 4 near Bay, a wolf summoning. I did that Abrewa quite. And you won't say, I say God first, and I'm a Bajamewa. God first. And the open soil will be our Christian Mapa. So young Greek. Yes, and to a Christian Mapa. It's a people of Brescia. A Christopher, ye who free more any day. Okay, Maternity, and I will be able to say, and I will catch a Christopher. Ah, Moshe, and Mamma, a woman's yard, and say, and I will catch her or Madama. Oh, media may catch her or one say, Sabri, will be our Phoebe and Wamra. Many a mass of 4, a Christopher or no Mamra. Naya amamre na yaya de yeye nanya amane ana yaya de yeye de sese de amamre ana yeye abrewati aso ni dia no pai ana abrewati aso na abra ono obaye no obesuma Asantehemaa wo Kristo so ani ni krediem ana ode abesoma Asantehemaa won se nam se sompa ya nana sa broda akurawa sa bia kwa koja no pa wo krai woni opim so dia de fere nyamekese but just once your friend nyamekese ya dia tin your friend nyamekese because of say obedi Asantehemaa kwa obedi so me metime na ga se Ghana nyina obekon kodia ya dey ama wo man woni na bere watia ti dia me ka che Christopher nyina ne say wo momra na ye nyina ye nkamo ni enya bere watia ya dey ekwan etimo obi mfa mehyeche mu say aha ya abosom sam aha ya de David ayiye enya abosom sam ko se wo kai se wo ko Jeremia hwa Jeremia ka sembi Jeremia say omo a wo mu ni musu no mu ko fa wo mu nyina anya dai emra no mu mesu me pa cho kanu so so e okay ate we de papa bada wase ene emra ni adaja wunyama ya emra pemu no yesa baba won chen ene watwetwe nkomo ya bada yo mati yo na ko program Chess TV ani kuso a usha amampanyi fo ena abedru IGP ena ababedru efiase se no etu usha moto no esu moto no ekasa ewo honomo kasa hodo esu ediachire eni akasa ye IGP police panyi pano ono ena abepie mu ewo fidie mu hanu se no enti ana no enya asam ketwa ewo fia hanu mu se enya asam ketwa ewo fia hanu mu se eye IGP enti usha grand so no ma ewa ye gidigidi ba kasa hodo ena enam ono mo kasa wode ba ye wo se ye se ayifutire ebidi di biachi empayinfo no so ebidi di biachi enti panyini ba ye wo se panyini na ebe enti wo sha kas ne de ena edi achire no ena wo sha wahima ya odasu ya Mamu de sam na mano ma bia laji cruiser dia ma o de ke dia ma utmi tiani akasa ya IGP ena ababe piemu ewo fidue mu hanu mu sei enti ena no ano de ye ankasa enti mesra wo se osofo ani edi echi eye Grace TV ni Chess TV na de beto fem biaro ya de bebra wo se ahima emahima ahimfo ebi mu eba omudi etuo ena di kan ekasa we nyina eye
ashaso de awu se omo bi akwan mu ade ama opem so nya mekase se de be ya mra no so a nya mekase e ba bepie mu e wo fia ha no mu sei enti amamre ene amane ene wani gu so a wo hwe e wo Grace TV ene TS TV enti in fact ene no script no wa hwe ya adebedu omani abre baye omani abre tsam krodom asia ye ba ko pe na ewo ebedu enti yakuso ewra mo mansoyema ena ababe pie mo ase wo hwe efonyi ya etwagu ya mansoyema ena ababe pie mo e wa hanum say the youngest queen mother the one feye pa oyema ne one feye oyema oye young osati na ni mu baby obadru bia no se oyema abepie mo e wa hanum say enti mansoyema so yamana kwaba oba no enyo no kwa ena baye one ne dom na yemfo ne man panyimfo ena ebedru ya no sadia yakase amamne ne amane akwan so no okọ ahwefia ye wo chidom hene ye wo benkum hene ye wo ne fa hene omunyina ba bepie mu a omunyina bepie ma ena ema Otumfour enye chidom hene benkum hene ena ne fa hene no enti amamre ne amane akwan so no wo sha ye ma me Konadu Yiadom the third baby ayasise esi wono mo wo se ni mfonyini so ewo hono mo ye wo se ni mfonyini ewo hono mo ye we na eka amamre ene amane a etwagu ewo tete video so wo hwe TV no so a wo se ya papa panyimfo verse no me bedroom fia no na me friend nwura ba sisi me be wo se eye nyanya eye abusuafo no abepie mu ewo fia otikwakwa so eye wuku apema apembeba krobi Asante KoToKo ehene abusuafo no ena abepie mu ewo fia hom se ena menya me maame oba panyini ewo me nkyɛn etwase me ne twetwe nkɔbɔ na amamre ene amanye bia wo bia no ode akyerɛ ame wadama me mo kwaba ya raba ame pacho apome na me ya dum ya hoye ade ya kyen ya du sa wele na kwane ahode wo mu dia nokwasam afọ ba ne ya da na se nokwasam na mame yembo yeni embra menhia hanom sei yeba menhia hanom a wadama yesesa kofa yechi mame sa bisa o me pacho udin ya freme na na afia ko bi se wa mpem nana efia ko bi se wa mpem ya de to Asantehemaa nokwasam ada fo mu eti anuafo na e ware nyina wo obi a we da ne ko hu bia na ni se na na afia ko bi se wa mpem ne bedin forum tini ya ma wo se card we edo obi akoma na chese eye nana afia ko bi se wa mpem ya wo no the bedding for the bedding okay your my do mo to no aha chese ne nana ne no kwasam na mama said e wo kase ne nana no no ye be pia mu wo menhia nana ne nana no be ye be e no mudi no wo menhia sei yan de ye sum ye ba sante ye ba ti ye sum ye ba ti ye sum sukadwa ti ba ye no ye ntena ase efiri kwasi ada no ye gyina ye na so 24/7 ene ye sum nana because ye ba ene da fom no we chese mo ba ene da fom no enti ni nyina achi opo se eye mo ba ene da fom nya achi mo sum sikadwa enam odo ene ahobrase a wo enti ene kola se ame be pa so me mo akwa ba so mi do so abra na pacho udin pacho ya frame na nephew ko bi se wampem na fia ko bi se wampem na we chese na pa mo nyina wodi ene na ko bi se wa ampem no kwasam na odamo sade mutifia dri a moda susumi maybe samo osono bibi ewo mana asante de ye wade oye kwasam asante de ye wade oye pa ya tu ye ho asi wo se ye besom osum a esum de ufu akomam na wadwum ya asu nhira ho ma wa enti no anya se bia ye trust bi da ho na se bia bibi ntina bia ye ne se ne ye sum no e fisade no ye wo yatum ye frifio bibo enti no asum de ye deserve se ye sum na just say when mamamre any amane e wo fia na best me be so ya ma me ya okọ ne crutch aya me de meka se me nana if se nana nka so aketekete ne me
Nana Konadu Yiadom the third otoso miensa se eba ne sisi ani aka se ka bi kakra afa ye maame ho a esa ben na betimi aka afa ye maame ho esam de betimi aka bebre okosam ye besima de wacho okosam owa badaye okosam jise wa fa wasam ankoda no wa batam papa obedi akunwa mre kakra yi nipa bebre wo mo ba na ase no mo nyina so fa so wọ́n papa yẹ tó deɛ da ɔnyɛ kata so mbɔ mu aso ɔtɔn deɛ ɔdi nfɛ mu sɛ yɛ som na ankasa ɛnɛ no yɛni abere paa o ebi esie nim hɔ ɛna ɛda fam nokɔsɛm ɛnti sesie no maame nsan mmra wo so mɛka sɛ wodeɛ ɛka woyɛ young woyɛ youth sisi ya osumi aba wani so a osumi ebien ena obeka cha youth no a omo hwe wo sadle yo me pa cho de me sume kan se sebe ya se agiane a eni wo maame buchi aso na se ye chiri because ye de a ye beto ye no ye mu bi de ye fie a ye be free mu no eya amamre ene amane ene wo fie ho tutumi nsa ho mesre minuanum se bebi amwo bia mo ma ye nje amamre ene yamane ye ho na no na ye nananom ditna asia ma ye nsoso ya ba beto efe enika se hu ye ya efe nika e ma wusua de e ma wonyera wachi ti mesre mamma mo ni mre na mo menfie na mo nsua na eboa meda se fama me mama na me ni nkomo mama sade ye ka amamre ni amane no wadama eye yedukuchim ya tadi shem ya babo shem nyina aka amamre eni amane ho ana go Asantehemaa me pa chane awo kan ye nyina aka Asantehemaa mre ho yedukuchim ye babo shem se edwabo abak sei se wo sana na hema bia fitia de ye be se tutu ne ntoma abona botire abona duku ahya na henema no eno na be mo ho se nipa wo se oyo hema ana sese onya hema kwa na oba de wa be se fra o kaba eno wislate no akata so a obebo duku no eno so kira sa on so yo oba o so wa fa ho a wo bedwabo no etire nyina ye amamre ni bia pacho matemedase niko bi na manka bi de mama wadama why oba panyi ede na wo ka che you tun say ye hwe mo ni ensua mo wo de ho mo kasa mu mo ntade hye mu ana de ene ye ni youth na ya badwabo ya se ye hwe ni ensua free mu ho so me de my address ye make afa som no say ene na amafro no mo hwe som no ma mo nsua ye ye bibisi ana ma ba som no hu ni sa na nya abosunsu wo ya amamre ene amane because wo ba ana hu daasi o nyina wo history abakoma sam ni nyina wo ho enti wo hwa na hu bia daasi na wo de ka che nchirima no na ye nchirima no so ba no omusia na amamre no tiwo tete obi ka enti yosia ene kawa ene yosia di tira ye nananom enti mo yosia ne pa na me am gina wo se ni so no ya nana ya ni abre pa ya ni abre ko se mane wo mo ti be ko mo ti dom ni ewuram na amamre ni yosia esa sa no bunu sia ana buaye ya daati ye ntiri ba beda se kama me mama oso owo bibi ba ko ka ye wi ana ye ko me ba chawo yo dia me kan se amamre ni amane no ene no one se ye kira bibia to honom afa Kristo de ono ene bo ni nyina to ye Bible ko na se ye fa kansa de makaza ye fa siza ene sa ne ma no a ya to agunti na amane bebre no ye bre no ye ntade hye munye ye kasa munye akwa ketu akwa no a wansua fie kasa wansua fie ntete aduane ye nyina no ye sua fie ni nyina ye amamre ni bi bebre nsua ye ntade hye mkro tete yes ramo okay mama mo bane ye nua mo anya mo da so ne mo wo mu no mo ye nsua madam ya bada se we de meka se maye nananumi bajima de se mo banya nyomba ko bia mo di beje ye kwan eti mo mo asante nyomba ko bi mai ane mo mo mara ni enko butu se pam eno ara kwatu yani abinti no ani me nyina akada no mame ye ka ye se we ni asante akada ye mi se ye se wo so nsama no se we ni asante akada ye se gutu na ma se na me jamo kwan emre mu no ye sa ba twa ba mu ni ani modi nkomo se de etie no yakopo insha mo nso
Grace TV, Cheers TV. And I'm on the Gusua motion. Asantehemaa any amania. Asantehemaa any amania. And I'm on the Gusua motion. Moshe mi benkum so. Benifa so. Any machia. Domino ababampem. Ewa higher pa. Enya asem kuma. Ewa efidua imu ya say. Enya asem kuma. Ewa efidua imu ya say. Na. Enya ewa hinipon baako ewa mtenha. Eye menana. Mame preacher no na me nana entwetwe nkomo na yensua abakosam ana amamra ni amane ketewa bi ewa ne che nana wadama me wakwa aba bedu so bro ena mpacha pome dom no isra ne sikadwa da roma wode no ho kama wede eye amamra ene amane kwa asunti no me mo wudi na mabese enti me basa wa kasa ubo wudi e de che matiefo no marefo me didi nana danso abia mkokwa odi kan Mene sabe Asantehemaa ni wafa Asankarema hina tiame hine. Asantehemaa wafa ase. Asantehemaa ni wafa. Ni wafa. Asankarema hine na tiame hine ne me. Nokosam na wonim de eta be bia han mi di ka na na brako pe no. Because mi preacher na bibisa no say na ya na de egum nsa no. Wonya wa hina utimi e de bitu nsa. E ka che mi se da bi. Enti de me hu se e bi da nsa bia no. Na che se oyo hempon. No wadom o ye be pia mu e wo mensia ha. You must obey and I would ever mention her. Madama, a lay a dasron called the mass and my custom, a dasron call at the ma of my Ghana, the custom, a dasron call at the Massabi, a baby mamu, the custom, and the sire dasron called the Maria sing na. We said, nay, a nibreda, custom, and a custom, they say, Yane, I come at the mass and my custom. Na yaka kwamu asabe yani ehwebo ban ehwekwan edema yewura se basa kwanto bi bebamu a yani akwamfo a asabe bibia si na se kobanto kwasamu a yani ehwe se yeye bia nana bichema wo ye kwamfo akwam enti nana ba mo na mbebo kwam ahwehwe kwam se bibiboni bia eni kwam sanity okay enti si say ya wote kokwaso MPA Mugusu amu bokwemu ahwehwe kwemu se bibiboni bi anya dai ensi wokwem ansana opemso apie aba medase pa akwam ye akonwa sabe se yewura oni ho a enema ye de ho akire enti ohine sabe se wo swaya kire kontre akwam nifa adonten bonkum na toatoaso okay na amane kwanso no yen na sabe wahini jumadi a wodi ne dodo no anu se okọ na otu kwa na sabe kontra ni wonu ma na odi na tie ja kwam okay ayen ye wa kwamfa ko no ma se wo hwe kwamu sise ya yewura asafo hene ena ye kwamfa kutire okay na ma so kwanta ba okay na sabe asankaraba na bompata ba na bechem japekrom na afeto aso a eti yamu de ya ma hilinti no yen na sabe bibisia yede ewom ebo amanema konkan eye kama wadamo yaba Asantehemaa ne amaniema sadi amamre ne amanie ne tia no de na beka fa wo akire ye maburu no ene ye ne yaba se ye behwe sani Asantehemaa ne amanie etie no ye di kan ne se mediaside wo sro eba asasi so adima yewura Asantehemaa nokosem sikadwa bombo a obody boama Asantehemaa epeja no adesrade ne na se kase na mde mayewura nokosem na de di obi oso ne se na obi ahwaye obi ahwaye ene da bonda ewiasi nyina eba bedi danse ewiasi nyina eba behensam akwakoka na adesrade a mede to obi bia anim ne se yede ka de hyehyɛ na to na sense yewura oya sabe no fokasi adom no anu nti no enam so mene nanka ensese obia ekoye na djuma yes enso yewura oya batampa wodi dom nti no enro no ma kwan se akyame mentu wiase nyina se obi opeso di ni djuma bi obedi na wom sense edwan kasa eye se ye ton banche ton body Asantehemaa de nti no mo obi anko na mo muton fridge abetimi aton uton TV abetimi aton na feniema ya be boama sabi atam Asantehemaa awuhu na ahoye no ehu na mo an yenam etimesre se udi udwa na no numbo a jiwa ho me na tum na ko enkosi asem bi afri se sabi akyame no ma me ate ase se
say ye ko na se bokwan se ko brema ye nhye nipa because eti abesre so obi an se ye nko ne aba na akofa abenedie bi abresa nipa no se na de ye ni breda ye wura ato abese no ye nyina ya to abese no obi ani abre because ti nya fe dia go na nya kwala asem because nana wede medase so wayi aso trentem so na ya de ye ho so se de be ya ya fa ya ho meto esam emre pemu no ya sa be preacher na ye ne wodi nkomo eti amamre eni amane aye amamre eni amane djubadie no ene wani guso a o hwe no obi a woni ne be kasa bia no o kirema ati asese eni bre aba na eni bre ho iso en soja sanka eni bre soja e kasa amre ubewu se eni bebre asoja kan o enti aye asante amamre eni amane enti no bibia adeda na kwa mu boko sade amamre eni amane etie ewo Asantehemaa ya sei eye na Konadu Yiadom otoso miensa ne Doteyie no ene yeguso a yedi ewo nkomo no enti ene no mesra wo se ta muchuku so wetimi ama sina wo fidie na chi na ehwe Grace TV ene TS TV na ne kwa bia ewo ha bia no ya de bema na won so wanya bia hwe ewo nana metma de south grounds nana ba o ya wamni nana kula sa ba so that's so ama wura papa absia munya ne ma nyina ye mame woni aba mi hunu amane munya ne ma nyina ye mame nana o grounds na ko ya no e de e na bo wu no oba pa ma wura mu ena me hu adwumi mi kakra de ti ameka se me hu adwumi se could you believe say manso Asantehemaa ya to mame esa ko penke sebiti ene na ngini ko medase masom ewa halum se mesaka opanyi kase ewa halum se eya na asuo na ni kwa sabe body din eya mamra ni amane kwa so no na ke dwa sabe mo no angasa body din so de ba ya me nkofom every say aba mamra fie wo mistake na nkofom a ade ba ya me so eja na ketekete me mbese mafom mana wadama ona na ketekete baba na so be mo akwa aba beje so amedie na me pacho apome mini pedua mboko ya da oba de na no wase me pacho se dem di kaka odin no mabo esomatwe asan me pacho mesra se we bodi atre matiefu ani mahwefo yo edin ka mama omodi yo said ye Asantehemaa damase Otumfour damase amre ni amane ya kwanso yetu obi adi e wo fie wasem bibi pa de e de kwame ajei na min kono adi ana ye from ajei yo min kono adi ana de nana asuo mankran Kasatemea odikai nana asuo mankran bankan kasatene odikai o ka asem wa asante ha asem no nya no kura na ba be kire wase e odi be na be no e ye be huna na mo hunu se e ya akeka na wo ka bie ebe we eni beria ensu moja nana me da me kana ni bla ensoja o eni beria ensu moja eni bla ensu moja what's your say ana wati asie empanyin ne de aboa no se o de adwa akwa ye nyaane ma ne mfa nkokwa ana mu ka de se empanyin se aboa ne de adwa akwa no kwasem eti amamra ni amane ya efia na no kwasem mi ma me owo mi ni nua ya na be ware efia na Asantehemaa Otumfour se tuwo bi Asante KoToKo meka esipei sabi nua nyensen ti amamra ni amane ya ani bonyamu o tumi efia ena efia ho no kwasem ti mimi tumi na mi tiresie no kwasem ti o kan se bi ni e ma bi ho a emfata ense ti ni ewu bisa no ene mamenti o ka na dia o pesa ti o ka
abusua ba ko pene wo mu sabe yeso ma refu ko mi ya bene a ejobo ase na meira ejobo kakra kai ye watini a hono ye fra bi bu bentini e ebe mutini e ani ye wo tini a eno nso e wo apatem eno ne ketwa de ye kan se so obi abane e be hedo tini e lua amamre ni abane e ko omo dia no nsu e ye watini a maso o we kasa police onka e we kasa all of the nyaripa it is ubisa na penisi akop any second form lawyer in sasea ohia busia so ohia in sasea ohia wati ade he na no a ohia busia se unim sa mamra ne amane we ya ubeye dai na wati eti we dia e ba bre dos triani e chimi e bre famu no yeah. Yeah, I know. Manhyia Yiadom. Dia hankasa de kwabena boate. Juma dia midine se ye Manhyia de shi konkro. Enti yanana yibi tonani a na se yebo jama mana esese enini nyina ba ne ebesom tukwan kakra afena mabeduru enti yade na be kwa akura ene de a nesese ya ba ebe hedi amamni ane amani ya de seko enti na wu mi sei no that was no say ngura na egumitini enyenya enya egumitiri so ana we sisimasa sinsimbia asa sisimasa yes so na egumiko mu no ana de amede abobo me wono shire ka ho tamia uka won ya de afra nema ana de adware ya ho se de betimi ubeye dua betimi di ata Asantehemaa yachi ewo babia sabia wotwa bia de beta nachi nyenya na de ayadukase pamusu sumbane yalewa ne nasefo ana memfa bibi ntwa mu se ewiase na ayewo no bibiara yini nyankopon na akwa no ka sa ye ni aduaba no ne yemfa abane nsa yare etu obi obekasa habanye bia oboa habanye egumi ho ne tame ewekutame bibia otumi a ekira ne de edu enti nyese gumi okwa tumi mu ene ahodini mu enogum tese akra fofu akra ona eboni shire ene shire dwabo ase bibia de shire eka ho kunumdie awaho bibia shire eka ho ana yema entino na ma yeme ho sa ewo niema ya de keka ho a mede ya me ho na tumi ni mu beyodu a ebetimi dia tai ye nana echi ama bibia ya jojo yes we nyina kire asante amamre ne amania ewofia ba cho sisubiem me pacho me dawanu ase dia me pese obi bia hwe no osua ne se asante amamre efe na anika ese se obi bia hwe no osua ene mapa wo mu asante amamre bebre na afa ne se ayabosomsem ewe but enya abosomsem
efisa nyankopon na ono na ka se fa de kaiser man na family asafo awurade me de ma me etu wo de kaiser de ma na nya bone ebi na wadi nya bibi na wadi but asutie na sese oye dentino asante amamre de enya abosomsem aya amamre aya kocha aya nananum di tusa santere na bepim na eni yasusu yekura mu enti bibia no na chese aya ne kwanso a no Matia. Okay. So, mesdames, assez. Joshua Bru. Yami Adom na un pipe boko so e. Bidi yankasa de ya wasante. Be free kinka su na be sum ankwa film. Be sum yewra o sum ankwa. Be sum Otumfour o sum ankwa. Pasha. Mo sumankwa eye yewura eba huhu mafama eye abosom na tanofo a etwa Asantehemaa hu asia nyina sumankwa ene de oma no enti no because huhu fam sumankwa fo ene bo yewura ho ban huhu fam se obehwa yewura epi na so oba eye na bibi edikan ye fe ne samanka ana esu obi saa eno ne ade a sepia eche se yewura watena woye de wo ba prapra kwam huhuma fam e ma yewura eba nti so mankwafo yedwumadi ni ebi no eba try sabi guru ya de nyina Asantehemaa e ma me na Konadu Yiadom otoso mensa e de koni krechi eti no Asantehemaa ni abli ato abesonyu no nti e na wo zamere besisa me the meeting aka youth no omusua ya mane ne amane se be bru nya bosomsom yenum yana nanum no musum nyankopon asa na kosikọ ko yede ba yese sankofo yenti enti na meka cha youth no se efie amane asante amane ne amamre ne omato atwe no musa amra no mumesua se yede ya eno no musumeda wase that's it bro Papa, what I say? We have to go to Makaba. Major Sana, how much to say? Yami Adom, you say, share. Good, Ajmadi Yaba. Ah, yeah, say, I'm a serious Ajmadi Yaba. But we are so. Oba Kakraben, who did one, Navientin. I'm a buyer, I come out, who says, a bar Santa Mamma, money, I would mean to twice here. May there be a mecha, may say Ghana and baby, I can kakono. And carry traditional believe woman pan a year more. Anka corruption eno ma e koso Ghana no anka so bete kobi kwa koswe na ebia ode akonodi ebia ode bochirewa ebia ode nsuo bi ebia ode sign bi na e kwa koso a anka mpoifo kwa foso mutiska no anka ometi ase ose asemwe mi njowa no ubi semri ya ba ya yes me judgment yes ebia kase bible na do so bebebe too much eti amase ye ehu bi ani wo dem kobi ba be minister yes as MP and kiem fan kujina ntuom yes ni empation up ba ko ni empe ko so e fa ma no no so ofri akire yes asa ko dania yes na ni yede ne ko thank you wasua no afeson enke ko fesu mede e be kama because we pie mo ha wo amamra ne amane e koso eno am ni mani hu bi
ayi bi a ekọ etwa ne ho nipa nsem echese tumi wo ho o ha konfo no mo echese tumi wo ho yes yankasa naturally we are bombarded Ghana for naturally we are bombarded politicians they always play with our mindset and it's anka who quite some of them they are scammers yes selfish interest and omo gen ho kaitanu mo wait me cause wa anka corruption is no man de nu san kan so betimi ate we ko emu se ho say so far so good we are talking about politics now about we ba ye we say we a hitter I'm also a hitter 9 months ni you get momu percentage ya obomu say me da bia me say let's look at the objectivity. You don't attack the personality, but you attack the issue. Now, His Excellency John Dramani Mahama Bai or Asantehemaa. Now, if you look at the programs, any police or labor, a BOA must call here, a BOA have issues with him. Now, if you look at so Bai, or see if you look at this matter, if you look at the way we spend there, what matters so the last man who fought free office, now 15 million Ghana cedis, 150 billion. Every year, science on Namano, ya teso the above from or buy a free senior school or some kina, and that's Mano, or send appointees or catch up Bianco to state property. He's doing well, but I have a problem with him. My problem is His Excellency John Dramani Mahama is not fighting against Galamsey. That is why I have a problem with him. But I do think that they can solve it. They say, about Bianco, both the NPP and the NDC, or people that to Galamsey say, they know the people. Only Munkofa Galamsey no. If NPP is in opposition, Galamsey Foya no more Muska. If NDC is in opposition, Galamsey Foya no more Muska. Ghana Water for say in 2030, you're being asked over $1 billion. Neria Tinsuani, $1 billion. Neria Tinsuani. I'm telling you. If you look at the power, say he's going to protect lives and properties. In Sonu Susu Ghana for property. Yamo home buying. Yes, Sabanania Brea. Nipa makuma kungo kine hu ye no you should fight for them Galamsey who road map no mo kwa ye no be na free mo so the near prepare so kwa mo man he should do this kind of stuff media there is the early days for Mama men mama ni B and be a B plus he's doing well but no matter have issues with him talking about security say na so about more than far media yes we wuda ha say this ye ba e ku Asantehemaa no ne amane ye redom e wo ha by security they are doing well yes what about say Omano abana yedo omano sika nyina mano taxpayers money na ambambo how do you say it me adaba kwa ya me yana say we doesn't allow our institutions to work. Obama comes to Ghana, Obama say we should build stronger institutions, not stronger personalities. Yana say the president have the prerogative power to appoint and disappoint to be a person by IGP. If you look at police force in Ghana, above the NPP and the NDC. NPP for now winning, almost 7 years back, or MPP. You don't look at competence. No. Yeah, what's that, man? When I go for damn power was the IGP, NPP force or NDC, NDC force or MPP. So it tells you that the man was working. Me, you know, go normal back and shut down. Nan one Casamani, ya Bob, ya Sumanim. You cannot arrest the person. No. Now look at the kind of comment. Because Abronya can say yes, but I want to ask Ghana President didn't tell me to start the day at the papa. But if you look at the structure and the sometimes I have issues with it. Security there, you only buy it on convince me. Media on convince me. I don't case, you know, and Kadina Cabasa. Messi one and Casson what's a man. As a Kawana and Cassiano. The reason being that it happened the full glare of the police service. Now we want them to protect lives and property. Now listen to the comment. Not say Sankobetu Asantehemaa case for her. I can buy election. Now buy election, no. 2 things about buy election. Either you resign and that's what we do. Now if you look at where Asantehemaa case, he's not ready to resign. And meaning say Okuni Ebekuno. Now up Ghana, open the Poma Kuma Kute. Our political palace will move here. Asantehemaa case. I have problem. Mamusa last question. Mamusa last question. Mamusa last question. Say to me, you did boo mine. And to me, and I did boo mine. As the century Kabe Pese and came Pane, your mom worked 2 minutes be information and my friends of sometimes you mom so a problem. Maybe some kind of create a bit me as about who are Germany pattern. Illegal money cost him for 40 years. Now you see, I don't affect Ghana is about democracy. It's a good thing, but sometimes I have issues with it. And he said, "I mean, Abanasiakano, or
Anytime you get opportunity, invite me. I'll come over. Obo da say. Na me so nshira opa, da say. Sabe you Franco our Lawson TV. Eno no so eno ejetwe nkomo. Sabe de abna mbabo akire de amawo. Yeah. Yeah. Oh yeah no. Abna no kwasem. Eno ba wuza say Asante wo bibi kire. Asante mo de. Kwasem. Ene baby a wo chichi ni benche ya wentima ma ha. Na wo hwe ya utia ba kwasem a. Abna hwe manson kwanta hene ba. Tomo edina chine nika manson kwanta hene. Na ohima no abna mi so meka ka ni body same age. Nice woman, young woman. Only the youngest queen mother. Enya ohima kokko. The youngest. Ene ma chiama ni papa. Uya be ma chiama ni papa. Na na ho blase ode nante ba. Na dan ni monyima ode ba. Na na ho fa ode ba. Se boko. Ene me hu ade wa mani age papa chese. Edoma ba. Se woni se ka kire oba ba. Pasam yenhwe ade wo TV ne so. Nana yesi asante ya wa mamle ene amane wo sha we oyoblani akoko ene kitano no na odi akoko ne nse nanum at akoko no enti nana we efonyini bai ene etwa kire yen se yehwe de oblani ye sise ya oblani no dwumadi a wo die no aye se wakọ Obofour na konfo achi akọ sabe mi ma ba akọ boro ntechire ayo friend so no ba you ba hema no ene ne tutu nkomo na me pacho me ma wakọ aba Jesu mi nia ampacho apome aduma ne krokra ye ni o eda na no mase me pacho adama amamle ne amane kwa so ntime mo ankasa wabo odin se da ba ya we kobo enti na bi twadan bitina na frongo manya ko abrama ba oba fefe na me pacho ayifa ena wa hindie de wo wo feso amo ofenso ucha ofia kono bika na no ahona mdima no kwasam nana we de meka se wona ga ozo mma kwa because ufie na maba enya me ena we mo kwa ai ane sa na ile si adamo me pese youth ni esu bi kakra efi ya hema afo no ho na na abepie we ano na so me bisa especially me hu ahema afo bebla me hu no na omuduku no omabon se de wabo na ba akoko sei na ba akwa ba sei na ya na me bisa se eno aka mamra ni amane ana eye mokosua ana ma na mo pese mo bone sa wadama duku bie nye ya ahema afọ ne baba asante de da ho abasiriwa ohema bia jama abasiriwa abasiriwa bia so boduku gu wachi ana ubebisi wani na mafo ana abasa duku ahodo e bato na nam nyina si ya na ebu eduku ya amoni se ya ni abo agu yachi enti abasiriwa duku ana yebo ai entrese wu hu a ejese ni pawe woti egba so ana wonti egba so kashe debi wadama nana mesro na waka bibi kakra afa ye ne emebru no ho ena me no gasai me kura ara wode etuma mamia me mi hunu fra ifrise minim mesro be bisa se kire na mo nkire yo se yan susua na yan pesi ye besuo na ebia wadama yesua efasodie bi wo ho si ebesua ekwan a mofaso a musiesie mo ho a mo pia bonte na hu se oba panyini ena eba no twasi asua anasa kire na mo nkire ne yesua na yebesi ebesua na mafo ana mpe bibi asua basam esanse ahenye ko mada na bosonsom na mpanifo se ade bia matono ma mebuti aso bia ya chiwade nokasam e bato me wafo ofie bato ma me fo ofie kasam intimisia bibi bebrebe kasam ena otu afade afa bia ye bon so ya santini adentra ena nanom mesiduafo ya hye kaba ne yesiriti ufri beye se be goro bra be si beye emfie aduana ne emfie aduonum no wo je kaba ne siriti no yi na ufri aduosi akono wo ye fra dancing cry wo te akonya so nte fra dancing cry na wo hye ompaboa sabe to totale te no wo hye wade e kire panim fie a waduro ana so obi anya mfie aduoso kra wo so head trousers ompa bibi ahia afiri ha sei enti ye besre se na mafo ne mpa bibi ahia nye ne yan kire wo mo na mafo ene mpa bibi ahia nye ne yan kire wo mo
say we share ahema me say we share mpaboa wo chele pe ana aten atete wo no ta wo to kura debi me kan kire emabu ni say o mu nhia biribi wo mu nhia bibi wa Asantehemaa ni amane sabe tribe bia wo de wo ye enti kayehunu yi Asantefour nketesia wakata ho na wosie ho kama kopem se be ware wo enne sabe ahwenye ye he trousers ya na egu trousers na chi enya de a eye obroni se na good ome enya de se ye gbashia sia biribi siesie wo kata ho babo kwa se ye wade nyina ho kwan na ni nyina na fata ye nti ade an fata ni pasa wo enya mo bi nkan ho asem na ni paso to a ya ade en beka asem papa afa wo enya bone emma ni pan kan je se ho wei enya de papa nti o mu hia bibi na wo mu hia nyame so asem emfa mobra fi se wo ka amamra ni amane bebebe nyame asem mu so hono ya goro bra o check up me say ba ware o mo jama onye basa sa na check kon ko ata se transit up me say ye be sere wuti aware nti ye be sere o mu hia bibi na o mu fa nyame som ka ho na o kwati nyame bibi a enye ye God first nti o mu hia nyame ni hia nyame asem no mama mra ni amane mo mo sano na o mu ni so kakra meka no mate medas Ana pia na mwa kwa bana wapo mate sai. Nyame Yiadom na mpaibo na we. Eda obo ade ase. That was na otweda no ye share di nkomo pii. Ensam de bani nyam ebeta na otwe di na chi. Ene mabelewa Doteyie twato ye fiase na na otwada. Ene ya wada. Ye be ma abewa so enako. Bia no mo ba ye die pa na madika ehunu. Yo medawasi so na konya yedi kan no ade nyina mu yes yedi asidama twedi akọ no kwasampa kupa boss no ni asase ono na sabi wama yenyina yenyankwa ama eme atoye die etosumienu mechi ya miwa buruman matransu masoro abia Asantehemaa His Royal Majesty Otumfour say to two Asantehemaa Menkwaso pia wana afi fisuma yene na gamra kente ya otosumi no miwani no ona pia michiano mia enemi ka say efemi Obofour sekufo o feso de share kan me ya no yini na fisuma continue fisu yini sai ni mi me ya fi pomatu amina mito ya yadina chi akobo Asantehemaa domasa etosumyenu ya sabi muamunim emuani nko yewu adawoma ene yewu babiti ye nya asase kese ya se tutu na di maye nene se maame na Konadu ya de nyina yensu enani ye gya no kwa na sabi niwa na kwa ya senka kunwa enka medime kra beto abatra no Otumfour dia kobani amanka sabi ya twetire dia bresa hene no enka enenye yenya ta kokowa waka bese kokko mu enje agwakra opimso sabi lewa setu wama hini ayefe ewo wiase fa na nyina na mamusa wansan watu ano so mamusa se so konti fakuo no se bibisa esi na Asantehemaa bisa eto no mo nsiedo a
mudumadi titiro pa mudi as country fakuo no ene de yan ene de kwa so se country yakase kontra ekuniti ekuri nyina ti ena kunu esunti ena yesuaku yewura suaku a yene yedi animu edi yeti koji akyerema sa akora bo bebo yewura yene yedi ahoma edi ya sojafo a sabi chise wo bekum yewura chise waku yansa na ka ba mu a anka mu na mu ye minister of defense mu na mo boban yene ye bibia yene ye twetire no ye fe twamane sabi konteni akwam yene ye bo sante ene ho ban ye bo man no bia ho ban eti yede sabi adwuma no ye nyina ne se ye be se bambo asumdue sabi bi nkoka yewura eti na wo abantema yene ono no da no okay bafuo nana bafuo sabi ono na ohwe yewura sojafo so na yeso ye de ababoso sabi na ma pon yin nya ne ba bi koye mu de siye sese so wo so minim se sabi bafuo be peja ni na sojafo ama etu a ye tu nyina no e contract ya na wo musa se we ka teto no dia on senka na na ima edam pam se no ni nifa so ba bia ne tido ni nifa so no ubenya ebi di asi se na wo ka no bonkun su benya na na onso so no bonkun benya nifa su benya na nka tietwa ko wanya kro benya ben 9 mamuza se so se sia no modern Ghana eda so koso ana se nkrofo bi na basa ndo mu agigim e ma de wu ni de kwa so amanye de yan tonchire okay amanye yan tonchire ni de kwa so sabi abrasam no yan fantuja okay yan fantuja yes e ko de ukwa usakwa ada so beto okunu anani panso be ebeto eti amanye a ewo ho ese dija ye ma mi kwan no ya fe ni betuja sabi so amanye ni be ya adwuma eti se de abrasam aka no ya yeso obia emonu ho ban na wa wo pasa no efi no numu kono ese ba bia ye di se sabi so edufo ya wo mu ya akwam ya wo ka kontrol no adwuma no ebekoso na so mu man na hema so a kuma se abontene so he fa na ne befa grono be ne grono be so so ni pa bia ene ya minim se o mu beti edi na ko bantama akwa ya manye twatuo ansa na edi na ko breman bamu akwa ko abe lese mo ne befa bantama ai wo mu free sabi ye free ha wo mu a o mu kadi wo mu dasefo ya eni adihie epe ena ekodi sa adwuma no abrafo de se wa wo ni no o mu ye bibia o mu ye adihie amania no emu kena na finso ne wa abrafo a no mu ye adwuma ma yewura ya sabi ba ku ne fe na ya nso a so mati ni dia eni project to ya o mu de o mu ya abrafo penifo a o mu di dwuma pempe yana na pempe da siken emreso otoya pokwa bi di ade yewu di omu ye eti fesu die abrasam ekuta kontre ade beso mu yewura na ye ni abresa kro do ye nkyani tiawa mu musa we na ja wo bi aka ba kan ya to so a na ja wo di atwato ade amame mamusa se so sabre yesi ni pa nyina nkoda ebi wo so mu pasam se bantuma wo mse tetewo a se ofenso abepepe abansoro betira abansoro abrosan obu obeka so obepese obejira abrosan so ahwebi sa afon so futu be na remu mu sabi yede yama mi ko kura yede nda kwa anajo esunu sidie sabi wa ni sebe sitie ti se wa opa on wasem na usu obaba ene de ye bi ne kumantwi bo sa ko ni ti ata chema ne mo Asantehemaa yewura se tu ni tanke sienti ena ma obia ya yene mu ye ni yewura ni eye twemu a mo ma wu domo wa ha amayiri ya mu she yewura asino mu peja yewura yini ko kasa yenchi ehuru doso mo ma Asantehemaa enye o man
na yɛnyina piti na yɛnyɛ wufoɔ moka me se yɛnane no na moma yɛwura Asantehemaa no ɛnuru wiase nyinaa ɛfiri sɛ wayɛ bia ma yɛn wama Asantehemaa yɛmu ayɛ du yɛkasa mu ayɛ du yɛn yɛbɔ bia koraa no ɛne nipadua koraa no ɛyɛ aniberɛ yɛda yɛwura ase sɛ yei ayɛ krabɛhwɛ na menka no ho na ɔnyini kyɛ ɛntena ase na yɛno mbi sɛ mu yɛnka bi nkyerɛ ɔma no mu yɛ a ɔmu aburokyire yɛdam ase na bɛda ase pia o ɔbɛyi kɛsɛ ne lutwe nkɔmmɔ ɛyɛ ɔfe nso Manhyia KoToKo ɛsɛ anoo so wɔyɛ anoo hene no sa ɛnɛ sɛ ɔno ɔyɛ kuro ne ti hene na wɔsa yɛ anoo hene me wɔfa yi kyɛ sɛ ne diberɛ ɛkɔ soro ɛwɔ ɔfe nso mu paa nana yɛbɛda wɔn sɛ yɛso yɛto yɛn nsa frɛ mu a wɔso mu ne abɛtwe nkɔmmɔ abena na yɛyɛ no no yɛyɛ de gusua ɛne mpanyimfoɔ ɛkasa nokwasɛm ɔwɔ Asantehemaa mmerɛ Asantehemaa mmerɛ deɛ ɛfɛ Asantehemaa mmerɛ yɛfɛ yɛgusua deɛ ni edi akyire ɛyɛ Grace TV ne Cheers TV yɛbɛtɔ obiara no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛfa ne yɛde aba abɛsom yɛtiefoɔ ɛne yɛahwɛfoɔ papa bi ɛwɔ hanom sɛ na abena sɛ baba no nana ka sɛ bɛbɔ no onum no na obiara ni abɔnten nokwasɛm ebi so bɛdwo mu akyi yi o tibasa na wo ta ba na bɛsɛ ofiri a on say yɛyɛ media personal ni nti no yɛatwe pɛn abrafoɔ no bi ɛmɔ ka kyerɛ sɛ ɛnam sɛ yɛwɔ ahyɛnsodeɛ ɛdeda yɛkuo mu yɛ media personal no ɛmɔ nɔɔnan no ne ahyɛ ase atutu yɛ nneɛma nti ɛmɔ nɔɔnum no deɛ ne yɛyɛ dɛ yɛnyina firi ha no mo nti wa wobɛyɛ asobrakyeɛ wobɛdi wo ho so mede meyɛ media personal meyɛ wei nti no nsia no nɔnso no deɛ ɛneɛ sɛdeɛ nana ɛkaeɛ no ɛnyɛ obi ne kum atwi ti agye akyerɛma waa na wode wo ho aba nti ɛno deɛ nyɛ nam de me ho na abena yɛhwɛ ne sɛ saa woba ha w'ani aka ha yɛ dei yɛyɛ yie de ba ha yɛ dei na pɛ sɛ nka wotena ma ne bɔbɛɛ no mɔtwe a nka womtumi nyaana asɛ nana ɔba asɛm ahyɛ me obi mpa asɛm nhyɛ wo ɛyɛ asɛm sɛ wo sɛ bɛsɛbɛ maka asɛm bɛnya ama ne sɛ ɛyɛ amammerɛ ɛne na yɛasum yɛwura ne deɛ ɛne ma yɛ krado sɛ yɛasum yɛwura deɛ a ɛyɛ awia mu o esuo mu o yɛbɛsum yɛwura ɛne yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ papa bi nti no yɛbɛsum wɔ mo abra meda ma waba mɛnya me yɛma baako ɛwɔ me nsa nifa so ma me ne nan ma ɛni nkɔmmɔ me deɛ bɛrima bi ayɛ me hene ɔhema ɔbaa bi nso ayɛ me hema ana ɔdama me mo wakɔ aba yɛn nua ɔdɔ na apɔmɛ ɔbɔ ade adaroma ntimi ho yɛ mehwɛ w'afadeɛ yɛ a woyɛ asanteni ɛba ankasa woyɛ ɔkani na ɔdama mepakyɛ wodin ankasa ɛde sɛn yɛfrɛ me ɔhema akosua asantewa me nana ɛne sɛkyerɛ kontonkyi ɛhene wow na kyɛ sɛ woyɛ ɔde hyekan ampa mehwɛ de rose bi atoto wo ntoma agu mu na ɔde wo kyakyaw a na animberɛ ɛna aba ɔdam o yɛbɛpie mu ɛwɔ Manhyia KoToKo Fie a dwumason bɛyi ɛna wodi ne wɔ hanom sɛ ɛwɔ da ma me ankasa deɛ mendi dwuma bia na mmom mebɛtaa me nana akyi ɛyɛ sɛkyerɛ kontonkyi hene ɛna mbɛtraa n'akyi nana kwabena a ɔni mpo bi the second ɔno nti ɛna ɛma ɛnɛ mabɛpie mu wɔ Manhyia Fie nokwasɛm na mɛka ne sɛ sɛ me tutu atata abɛdi me nana akyi deɛ ɔwɔ sɛ mekɔ ne mpani amammerɛ na amanneɛ kwan so nti na nnɛm afadeɛ yi ayɛ soronko ɛsiane sɛ mede ɔpani bi akyi ɔberempɔn kontonkyi hene akyi nti na nnɛm afadeɛ no sesaeɛ ɛwɔ mu no ayo deɛ mɛka kyerɛ ɛmɛbunu ɛne mmeranteɛ wɔ mmɔnten so sɛ yɛma yɛ asantesɛm ɛho hia yɛn yɛma yɛ amanneɛ ne amammerɛ nso ɛho hia yɛn ɔfadeɛ ɛkyerɛ baabi a wofiri a woba nti sɛ woyɛ asanteni anaasɛ woyɛ asanteni a saa na mɛka no ma wafadeɛ wamammerɛ ne wamanneɛ ho nyɛ den ɛhia wo na wɔwataade hyɛ mu nso no ɛnyɛ kama meda ase bebree amania kwa so emre pemu no ye betwa pem na ye no wadwetwe mu
Papa, Nanya. I saw your marshal. Nana, Bema, I'm more crab and what promote to say. Oma, where ba? I don't know. It is say, Sably, Nana, my quack. Ever say another nanny Gusha Doteyie. If you are saying I know Juada, and I Yawada, but don't say any yaw, I was Asantehemaa. We do Yawada, one way and you could yaw. And I Yawada soon as I Yawdi, a best and my blood for dear Panamuye, a foot to a banam de Mas Asantehemaa, a little bit of Soblachia, Yashatan, Misabia Sabre, Kofie, a dear canal California. Oh, Madame Asse. Futu ya me deba ma wo mo ne se hwehwe ya abetodwa a Otumfour se ye muso no se ye diso efiri se tete wano nanka yanka enso ne yeye ene de abetodwa sa ye ka enti abana no se wo ka no Nasa wachira wo se we se na ye nasa wa anya nasa obusu a edu obi na kuma ntwi obosi akọ no wadu ntege na ma me musa mpanisi sankofa ho yenchi sabi mprawia me na me di nkomo me bachali die kwa so flow say na obobile ene say efa ablasemu ya fra me wakofo a Japan me ye topre ni ba Otumfour topre. Okay. Na so for no me. Nana ye bia no ene ye mama bele waso a. Ehemfa ne hemfa ne de ne befa ansa ne nakopiem oba mu. Okay. No ya de no be ko bantuma. Ye free bantuma. Nana ba fo invie. Nana bantuma ben. Ansa na ya the number is na kobre man entini ya so obia mpie na abre wati ya won fa na so mdue nkoda di no na na se ankane no anka abre wati ya bi se to na okwa na de shi pon bi se ekwa ho na bo se na ma blafo mu che mutumi powers umi se kia na wuti e dai na wuti ekọ no ene so be ka se modern Ghana bibi sa so timesi ana. Okay, tudura sa anya akwa wu antu amu a mo na eche bose obi ampie na sa wo ya so ode na sa wo pie a enya sa ebia na enipa bonufu obi kura na de ne won ba beje. Oh, na side. Enti yaka esase obia ti ase. Na wo ko ne kura de na wo kan de ja Asantehemaa. Ya meka ja Asantehemaa nyina ne sa ye da wo mo ase. Suti a wo mo nyama nana. Ane na ahema okọ kura. Ayam se wo fa kuromu ye di. Enti ya da wo mo nyina ase se wo mo anya sutie. Ade ama ya nana pia ebade wase se to ensafra wonso ode anidie ni ebu ade amaye eda sepa sabe abna ye ne ya nanum abrafo mu baako ena etwetwen enkomo ni nyina fa ya bi wetia okura de mu kan se ni obi na kuma ntwio de mbo si akoya asoden na wo ye dia ni wa wasem adai uzo mu de kwana oh yeah. Akwasi police last days they are always dangerous. Hey, Abofour now. Where am I going to go? I'm going to buy. Aye, Mamma. Oh, there's some addition. I moved to my room. I'm not coming out.
ni ankasa omampanyini mama ana sisi no oba no sede edi kan ede tuudwa ewo Grace TV afidie no so akira wo se na no empanyinfo aguaguaguaguo ana ebe piem ewo fidie mu ha eye omampanyini ya ni ankasa ya president eba ahanu mu sei ya president eba ahanu mu sei ya be na be de akire ona na yire no na hokafo omunyina eba be piem ewo fidie no mu sei eti ana no de efia ayozoze enya bata ewo fidie mu hanu mu sei eti abasira mu sei eye Grace TV eni Chess TV de so wani edi yachi na de ebekọ bia no ya de ebebro yakọ grounds na yankọ hwe de yakọ so ewo ho no President so beba who does that nipa domo no enu no ne ababu so we are going in and listen nipa na ababu so dey here last day president eba opeso oba you look at it go take your time okay ashafu Grace TV, Chess TV, and Obofour Media, and Ugusu Awoshe, and Manhyia Fie, and Konadu Yiadom, Otaso, Emiansa, Wanona, and Doteyie, and any of the area, Kokona, any pa, Abodom Pim, Ewa Hasenese, and Asantehemaa Kra, Frida Juada Besi, and Yawa Daisudia, Nase, and Ayukra Abewa Ajua, Nase, the pa. But don't pay ever has say okay, there Papa Grace TV, Chess TV, na Obofour Media, and Ugusu. I said, I drop Papa Midika Eka, and I say, who shall say, dear, I am Mamani, and Manhyia Fie, aha, I na, I say, and ya Sam Kitwakra, Nipa, and Wahaye, Papa, and I'm saying, and here, Giant, and Konadu Yiadom, Tosumiansa, Echikranity, and Manipa, Bodom Pim, Wahaye, I say, aha, butu, now, Usha, and na your mom, Penny, Abepim, Ewa Hase, Ayewa John Dramani Mahama, and Afe, Ayewa Bawamia, and Chombara Bepim, Ewa Hase, na, and Chansonaya de Aye. Yera Otumfour say to two so near the Messi Apacam and the Nakwakotina Negram. Now we said the aha, I had done it, dear Nature say, and yeah, and no beer say, and na Konadu Yiadom or Tosumians, and then Doteyie no, and Yegusua to say, yeah, no, we said Nipa a charge at one. Then you be say, Oba Tampa, Okroko, Nufutabraba, Yadian. Na Konadu Yiadom Otaso Emiansa na yeno and I be into Fie no antimi maha meshebia Tina TV no Grace TV Chess TV and Obofour Media na hwede e beto from bia so ya befa ade amamo okay it's okay
meko Ana pia ana yerimisa ene eye nana Obahema aja wetwa ni ahadan ne yina ye bia ne woso aye se ye peno krabia ene na ni diem eye edom a wudi animu yi me pa cha ohene ben na eni diem eni obo kwa so Obaya you start the voice over. ayo kwa kotras Obodom Manhyia na naje ko tati free beye man edi mu odu e tera himi a ede eti na ani die ma na aye Obodom Manhyia aye ekro ahodo asa na ani die ese na se wo wa Obodom akuma 50 wa baba be hu sane kuro no sitie onu su tunya o ahimfia ha ne bobre pa enise ya omo hwe ama omo aye no ko ka ho oba Manhyia ha o committee be se ma ko watwe so o Manhyia ha sabe nimdia kakra nyame de do no suku a wakonti afan sane ba bia wo ye bia no nyinu mo frɛ no amada asmani de na ani de mpacha uso udi de sai ani de no boko me din de nana amu akọ amampo hatetrete the first akomu yine to Obodom na bia na eda wa bedroom one in penny for our bedroom sabre omo kwa tia ti Obodom Manhyia ni oni penny for ba sabre omo Otumfour odemo wa ti kwa so ya de na mai ani awo chagu anya Asantehemaa number 2 emma fe ma me na mo bo nyum tara na ati na nyum ifio mo bo nyum tara na ati ana aya Otumfour fa odi awo no it is what kwansa na wasi abo ho oluko abaje waya ye ni dani o aye o waya ko abaje waya ye ni mko ye ni dani o ayi kudio chobai waya ye ni muko ye ni mudanio ayu kudio ane wadu he mpacho wa de otoso sei ane mabuye nsua de oyok bacho jini nyina mbo memba ni mlanti ayapa nsua de nana aje kumkusi ababio a otoso miemu asante na yoko hene pia nana dase nyam so aye fe eti ayuko he aye fe ahentai nana wo nyumro na wo si o musiri na do e do si ma fo bebe no ma wo si o wa na wo si
na obesi bebie ma osio yesia na ni musio yesuma na meja yo na ni sia besana ye besuma wa meja yo na ni sia besana ye besuma wa yo na ni sia besana ye besuma wa na ni musia me na ye ja yo na ni sia besana ye besuma wa na ni musia yesuma ya nana matrasa ayoko mona asante omo ya mfawa ya kuo dada na me pa cho we de enyum na ase kire kakra bi e fama me enyum na moto ni sesia na ase kire nana wanya susese ni wo fa se wo so wo to pese no ya be su bi ama ya yo mi besana ye besuma wa na ni sia mi zuma ja yo ni sia besana ye besuma wa na ni sia mi zuma ja yo aye dio amba joni dio so ni na ba chefro do ani ota be meso so ye fra na jobre na na yo ko hene Monsieur from Fiese wa KoToKo. Me na na DKC. Be ba to e from Abinati wa. Yo ko hen. Na to way. Ni papa. Ni papa. Yes enyenche. David. E wa ye. President papa na nam ho no. Enyasa. Papa bi ti obika. Witre na ya damase. Asante wa de papa asante wa de enokra pa se ya abim ewa anu musie no na ka se odo sonko a ka se ya aha do here piemu wa anu she enyoma ya to edema na mo to ade ato na nanu na unfu nusu eti besu edi amount enyom na de papa nini na efara na Konadu Yiadom a otoso miensa na na Doteyie no ena yegusu ayeye ene eye da etwato eti yeye amamre ayetwato edi amana na Konadu Yiadom a otoso miensa nana Mame, I need you and your broker, so yeah, about Grace Television. So, so, yeah, I need you. Mede ya badu. Yeah, badu catching. I'm a band, I need you. Patches, my son, man, Prancer. Mame won for you. Number 10 medium. Umfana na edin trigger. No pia ante. Wajina na obia broni. Obia broni. Wele broni am. Ekonye yi broni ampa. Wacha di otasu so. Otasu mienu. Hey. Na titi obika, titi obi tire. Sele na ye broni na akwanda ona se. Na yere chimine na abon komo sima ba ko pe emzene nana ya hot nana ka ba ko ba kire emaburu nana ni die man ka be o de television nie nana obi ya broni a otasu mienu ekonye yi broni ampa nana de na ka kire emaburu na emaburu ke hu yi hwe mu yi na wo mu hia wo amre tufo efia so ahini bi aba and it's for
Nana asipi Nana obi ya broni titi obi akonya ibroni so ampa na senya sanketwa na ne beda asipi any so wow a great television obo multimedia TV any akaboma e dey juma dey free and free abramo obi wa say ahembubu ano pe Otumfour o say oman ni nyina ba bia ehia nana any dem eya ntwini a etwaguo nana etinya mu dia sei eya odi hia ba ya so Pasu de Biako, Nebacho, Edi, Fosu Aduchu, what's that? Fosu Aduchu, Nebacho, Nana, any deal, any broke so, Niboblewa, and say, Nana, to me, Otumfour, a brimpo, that's so bad, Minister Ma, Mamma Bacha. Some church and a bonyo. And you know Ofa sabu de Doteyie na ma Doteyie no ene gusu ayeye so we ma bodi pra ko se ofa etum ma bi American de free aba
yamu akwaba na oba yese na usihu befuye nyina eye niji ekwan a Asantehemaa apaso eja Asantehemaa kwan no ekire se Asantefour ade ye no yepe na dwuma pa aboye ni nua dwuma pa wote akonwe so woye bebi a wobekọ no unya animunyam obia wope no kure na wo hwe de ekoso Asantehemaa yi mu a unu se ade papa awo ho hwe enipa abane we ni second time amemaba ye first one na wotwe no ye unya baby grant na hwe de abeduro yi hwe nipa aba ekire se susum na di ye chi no emu odu ti Asantehemaa mun kambom ye nyina ye nkambom ni empe de ye empe no kure na Ghana no ye ka ye se bia ye dwa ya ye sei niema bebra ekoso no ye sell the pace ye timi ye eniema ma inspire others nso so omunye bi omunya de ye ma ye ma so obi a ye ni de ya ene Ghana be yi obi a ye ni de ya ene Ghana be yi ye Dr. Konadu Yiadom onu here introduction bia wo Ghana ha ye kana amanyosemu a offension of this year kind meche akomadan of amamani amanie ene ye hwe etwagu is Asantehemaa so dan da nyina no empayimfo muta kanu na so far so good yewuram kakra nsa kan ne yewuram kakra yewuram anyosemu kakra Dr. Yiadom nka che MPP ena wantwi Kennedy camp Bawumia camp ede na wo ka kire ekitafo no well ye ka bi pa na ama purpose mu a obi afi se onye bi ensem no bi be ewo ho a ye ka ne fie ene bi wo ho a ye ka na bonte ye nyina ye fi se ye meki enkoso oba party no enua ye boa se ye nya ye beyi ni papa ye de ne kwa Ghana fo beto no ehia pa entina ye bibu ya ye boko ye nkabi me de menka ho de but me so me ye adwuma se yo ye the best person obedi party n'animu a ye bedi nkunim ye benya animonyam no ono ne ye pe no ye pa ye no ye ni nipa bebre kasa nyame beboa ni ye yi obi a obeboa ni ye party no ye duro no de na de enye so pe no kura hu se enye ene yen asabio ye kunde party si hono emu bebre di awerho because we did it at a very high cost me am robbers be me fie 3 times say ye bekume me koye campaign me krom Rollins ma soja fo e di pray ba me pray say ye hia ebe discard ebe kuye ye meetings ya fa bebre mu ye sua bebre so eniema ye kakrenti nipa bebre wura fi ye free ya bedu ha na so nim what we went through we sacrifice ourselves ye sika kakra ye di free America ba ye betugu party no mu ni enim say ye pobibia ma ye man enti so hwa ni nyina untibi nka say akoyie se de ye pe ti ye yiri ye ho se nyame beboa na ye yi obi a onim de entia enipa ye sacrifice onim de entia obi be choose say o ye MPP ni o su NDC ni die ne ye ka enipa ebegie die enye gidie wo yemu eno ne ye adwuma e wo se ye
chance to make no natural. Yeah, the political supporter nanka yehiano. Yeah, because I brought in external international companies. I know muwe sika ye wo bibia ba corporation kakra bia ne yehiano. Ama tine man ye basa. Wo kan bebre kofa asem bebre na aba. Ye give up. Ya mepa mrepa beba. Masem kakra to Ghana for ne say bibia ye papa no e makwa wo bre ho wo ye sacrifice wo ho. The challenges are ye come say no enye by accident ye ya ne pe e na aba enti ye nyina ye original besides our political commitments ne see ye pe de be ye ama Ghana ye ya Ghana be ye ye wo power to do that. In cry, but they had a clear vision, committed vision, an inclusive vision. So we were men who and found so well this year now we are gonna need. Ya come out, said the Aquamobia. Until see a best some of these basic things they are. Ya bebre. But minim say, yeah, party, yeah. Someone said, and your mercy, you know, you person and say. And that's why Ghana man the man any the abyss no. I will see a strange answer and send it to me. Doctor Bedewa say, every permanent about 2 years at your first studio. Never feel my 2 first and what you drink more. The about the issue of my head. That's so you better say, any doctor Konadu Yiadom, and maybe a chairman now your friends enough. MP on was so abedi minister o mamu apan na ye no education ko na me busa ne say na ko mu press na ko betuma bibio so mu ye bia na ma aboa ma yenya factory ketua bi e wo fenso enough wo Ghana o ka tomatoes abakosam ba bi enya ntos free a kro mienu utimi nya akoma dan free mu da alliance akoma dan any what do you call it dem ma ye fan tos free pa ba o che say a whole lot. So kaso chirima ebe nsempi sabe de mame mo chirima ajwa na na ma wa na say kakra be busara na so de mame okay na na mo akoba de bagesti ya dishi na pom to say ya me adu na na di say free na buy pacho e frame na na grandpa kuma nkonya odikan mifi achima prade mi achim aprade achim Manhyia achim aprade Dr. Rokoto City okay and Rokoto of Mame Otumfour okay ne baneme okay nana wada mama say fida juada Doteyie ye start here no ebesi na no watimi aba na ennenko ne da edika ya wo de eba ha pacho me ba fiti ajuada na me ba ye nyame ado pacho na ba ye fi juada besi na no wo ni say pacho me hu say Asantehemaa mudan sonko ya sonko ya adia ya mani efe ti se na mpanifo kan no omo say akoko aboa ne ntakra no na emu yehu ne kase ya ba amana yefe na medefo ekwan wesu ada Asantehemaa fo ni obibia obaye mudan mu afu nana wada ma eni die kwaso letima bisa se abakosamba na wonim de fa eye na na Konadu Yiadom otoso miensa ene woko akurai ubetima ka bibi kakra e de afa ne ho aman yo meda se medo ni se minim bebre mintumi ntwantro mi tie konwa so na mom kakra me beti ni se na ne mame na na otene konwa so enti no abrewa friend ntuma tintin mu no na yewura edi ye nana ebesi nanan na meba ye matiti bebre se ye nana waye bebre ama Asantehemaa sabe wanya enkaye hu sa dom ya omucho omudo ama ye nana enti we crash me cry se bebi amesumi free no se mesumi ye bibi edi boa me manfo because wada wo metima bi se amamre ene amane no
yɛse amammerɛ ɛnɛ yɛwɔ ɛyɛ amammerɛ fie no ɛyɛ adwuma ɛwɔ ha wobaeɛ no wohu ne sɛe because mabu no anaa mabaawa anaa yɛahofadeɛ no a yɛde baeɛ no yɛse ɛnyɛ tuntum baabɛhu ebi deɛ na ebi deɛ yɛ fufuo wobɛhu bi deɛ ebi nso no na ne tuntum no kɔkɔɔ ɛfra na mmom no nso yɛma yɛhu sɛ anaa mmerɛ wɔ ha nsɛ ka obiara mo tuntum ɛno nso ɛdeɛ na wobɛka fa ho me nua meda ase sɛbi yɛsi mpanimfoɔ na ɛka wɔn asɛm sɛ efie bi anansa wɔm nti no woka ne dan koraa wobɛnya obi a ɔbɛyɛ biribi sonko abam ba mehu sɛ yɛaborafoɔ no ɔmo nso ɔmo yɛ ɔmo adwuma nti no menim sɛ nkaka Sabre Sankore Hene Wane Ninkonya Sofo Madu Dwasai and I did any kind ansana or Babetna so. But I know dear into me. Then fear the Dwasai and Anana ever did. Any man is an another in fear watching. And the other net in fear and as a fibem. Into your team fear were treated 2025. Yebenia 2013 thereabouts. Okay. Then I mean for one actually be and you be crying and I cry you John the boy a photo by and Adema and as a photo by and Adema who Grace TV and it's TSC because and then the giant and now Konadu Yiadom na cry you won't be my dear son and I'll be the actual I have that's it. Yeah, me walk actually and say especially in Bebuno Mama Yansia ya mamre na me say come here say Obofour semono adoso dodo enti mesre say yembemu no mama yema yenimbra from na force na yekura no ebetumi aboa yan akwa ruso bebre nti mama yeka yeni from na yensua ade na yensua ya mamre na yentumi mbobra na nsi yehie na sabi yakasa so enkwala na aba no omukasa muhwe omukasa so yie kakra emayen na yensua ya mamre ni amanie na mama yenche wo ya bra bom ni ya wiasa ya baaye medase na na no so medase na me fa wusi ya hia besa to yensa e de afro medase ba wa pa na medase ya nshira nti arafo Grace TV e na afi obo multimedia e na ogiso awo hye no eye amamre ene amanana betimako amamre ene amane fie e na ene ya ba be piem wa ha nti Grace TV e na Cheers TV e de betafo bia no ya de ebebra mo na ene no se de aha nipa bodompem e wa ha na enye asem ketu akra enti se wuntimi emepie be wa amamre ene amamre fie amane fie dia na se wa ya wuntu dia amane ha shefie ho tabichuku dia kwaso Grace TV Cheers TV and afi obo multimedia so no dia betofo bia no ya be momo ho enti tina se na hwede yakobia e wo amamre ene amane fie na enche na se yankasa ya president abepiemu e wo hase e na afi so na nanso aje na konya e wo hase enti dia be kopia e wo eye Grace TV ha e wo efiduam ha no ya de e bebrem okay, so the Mika and then a chat to an any that so and night I yabe crying and Konadu Yiadom yabe crying chikra and then a Doteyie no and then I do area Nasa Oshemwa yesterday and nano dajwada and yadi ashisha swa di besi ene yawe enti emenya opanyigase bi e wa hase yase amamra ene amane no yantutu na se menya opanyigase wa ha ma mentwe mene na mene no entwetwenko opanyigase me wa kwa ba mejo so bli aba so udi ehina ofu midile Obofour ya the red and white powers Obofour ya the red and white powers Obofour ya the red and white powers. Okay. People show me to Muga because the red and white powers are. I don't know. Muga. Also there. They say, red aye nibre, and white aye kunumbu. If medino, mususu na mediya ejumano. Sabe obi di ni problem ba. Susu nisa ade nibre ele kwaya ejumano. To kwaya ejumano so ba. Wadi mkunim na eba. Medina ase no. The red and white powers. Okay. Yeah. Other Roma, I feel how would the brewer.
me bacha e bia de me bibia pa bacha odi bre ni se de tene se me yata no konfo me esuo konfo esuo konfo ya ka so bi esuo konfo e kire se ya anse awo mo do so ya wabosom ya motia ana ye wo nsuo mimi ko mu nsuo yes ana nsuo bia so ya Asantehemaa dia eti se be me ko ma santiti mimi krom eya kuna ukrom ye kuna okay na Konadu Yiadom eya kuna hele na so asige kwa bra ho ana mete me na me hwe nsuo no so na me hwe kuro no so e ba Asantehemaa so bai okay ita chofida juada ya share ye na Doteyie no asi ebesi na ya wo no watimi aba na na first time wo di APM wa mamre ene amane afi ha edi ka mi ya ba me da se ye se adwuma de na se nyina no ya ba adwada e brada ni ya na e brada ba ana no se ya but I enter by dem ga da bia awo ba hia e be ndu akwesite o ye program e be e so ka sa da ya teacher asanano abofo ko bi e wa ale so to adachi ye wa tra mo ana so ta je na wo ma a teacher ko ni na teacher asantelia da a teacher e so to a Christopher kasa eka na no pa ne so to mbomu da bi so so kakra ba na wase ye toto amamre etinura ya di kwa kwamu na na sa dure ana we she ye wura wasa enura so so ye wi aduma de na so ana so ye wi aduma de na okay any our last word and a futu sama and ye last there ye di jaye me na echi kwakwa e di asam na abeka cho bi oti TV ho hweye said da be on fumo mla na on to mra and ye fa ne famla kwa sabe amamra ni amane ya ntona ye say ya na ya ye wumra kuwa asole da kwa ya to bibia ya lokin sabe amamra ani amane se wuti so ebo wuro ema wuro tumfo eti mo bi nya so de se na ya se mo bi ana no so wodo so ya gangale wonda enya fuwa amamre nu be eti ye nya ya hia wo asante de ya preba sama ya ba bibia akoko ene wa me no wasimfonse ye hia wa e be sa to ye nsafa we da si be okay na say amamre ene amane fie na ye wo Go TV Cheers TV na fe obuo multimedia na masanya na bako e wo me nsani faso ma me no na me no antwetwe nkomo ene ne de twoto a ya de eye na Konadu Yiadom otoso me ansa na ye me ye de ewie na ye jana chikwakwa enti ma me twi me eye na ho no wo no so ka bibi ka enfa na Konadu Yiadom otoso me ansa na Padama mo akwa ba ade ba Grace TV ni Cheers TV ana obo multimedia so apom te say nana ewrade adom so me hoye ze bibia aboko nana bacha wudi ahin of free buy oku anim ajmai okay UK oh wow okay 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 shall we all rise as we welcome okay President of the Republic of Ghana, His John Dramani Mahama. Every bad juada ever seen na ya wadi na say ababasom na say wo de osi ayo wadi mrana so pepepe enti ayeye na Konadu Yiadom otosom yesa na Doteyie enti e na ama free UK mem ababe pie eya mamre fie ha okay na paja wada ma wodi bibi kaka e de fa na Konadu Yiadom otosom yesa ho
na wo kwa gura no na gura do to so mi nsa so be sina na kwa do afra me wo UK no me hwe no a na ho keka ene kabomu a na o de ka titiri Ghana fo ahema fo no ebo no dia o call na no ya isu so na se ye be janu kwa ya so ono so ba ya do be fa sa be be etimi de me hu no se omo me enu nyina no Yankopon ne na no yi wo mu de mu ma Asantehemaa Achọwada mo fidio da besi na ya wo ya wo baye wo hu sunsun ya ewo ekoso wo fidio mu a wo hu freedom joda besi na no difference anase sunsun ya be na wo mu ana sai na wo sini hu ya na Konadu Yiadom na Doteyie Okay, me hu say amamra ene amane no na kwema na deda che so obi ya ne de akonfo be komwe asofofo so be ya wo mo de school for immigration for omo nyina obi ya be ya ne de na nse na no juada nim say akonfo no e ba be ya wo mo de timinim so obi ya be ya ne de wi a enko woko enso so me hu so wo mo da so ha che so mo so egu so ayi wo ma ho wade ene wo mo nyankomade en de enti na se wo mo da so ha e ya mra wo ho se wo be ya wo de wi a wo be samba and I say, what's in the say? I was out. And I know that you see na ekire se ensi oto na yenyina yegyinamu a yewura kro tikoko so no na ogyinamu nti se woye konfo na se uwura kwakura wo se wo behwe na okura na tikokura wo se behwe na okura na tikokura nsa na waye dai wako nyesa watumra sana minim kakra yeah mama fa wusi na ye be sa to yensa e dia fro na me show say eye na Konadu Yiadom to so me yensa na Doteyie ni ti watimi apia free UK mem abepia me da se papa me da se okay na se abusiafo Grace TV Cheers TV ana so ana afi obuo multimedia eye na Konadu Yiadom ni Doteyie no ana yegusu a ya no amamra ane amani efie ana yewon ye be kosi bia de be to fomu bia no Grace TV ye be fa ade amamo manya eye nana baako e wo mensa benkum ma me twema na nai na me ne no enchecho enkomo na wadayo ma me no kwa ba ade ba Grace TV ya me die bru na ponti say ya me Yiadom ho ye pa ya da na no ma se me yanko na me Yiadom so ho ye na wadama udi ehe na ofuba ipa ocho mi nya ohene onya ohene na mo meye edua na abusua panni awo manso panchiabo a ye tishe baafo awo profuom ase nti ono nti na ye babika no ho sai de besom Asantehemaa na wo so onya ohene na edie na eka we ma wo biem e wa amamra ani amani afie mu kase se ye na hema wuye die ana okon kra chi die na mesumi Asantehemaa die na wo se mesumi ye dan mesumi tutu anamon na me behwe amamra ni amaniye na me fabi na me ka me die ho na daachi no ye chiri manso ba ana ye kwai o man tuma ma ya kabi a kire wo mo na se na amamra ni amaniye se de na wo ka na ho hia se eye Ghana ni bia na Asantehemaa bia ebesua amamra no ani amaniye no o wahima se wo ye Asantehemaa na se bi onkan kan se wo fie wo ahifie na wo si nsia Asantehemaa kasa dia na wo nipa no me hunu se bi o emfaso a e wo so sense ye se Asante kasa yen kasa obrofo kasa yen kasa gusi kasa ye se Asante kasa enti ye de hye na wo bebi ohenadi na wo si nyuma Asante kriya Asante kasa so no e yade bia emu odu papa
wona no ka Asanteni a yabu etimi de minim se me Asanteni ni de mi gidi se de minim no mepe bia den asua ka ho na ma kire menkura sana me mi ho no etimi yese otua na mo na maba mabesuya bi dia kamede ho ese na nadu do adebo domo efi se eye na na Konadu Yiadom toso mi ensa na ye ni ti na wo fie ye manso abepiem manso kwanchi abo abepiem ewo amane fie ha na wada ma na ye je ye na na achi okwa Christ na ye je na chikwa kwadi asam na obaka etwato dia meka kire ba pani ahwema se Yankopon onfane kan sie sense nipa nipa Adam Asif woni yen bani we ho bani bi obedi e bia no onfane bani nche no wo yin nto ya na Abraham kukum na da hye yin hia ya kan ho abom na media ya mekan se ya twi no bani ma ya to bebla akone se wo kaza me kaza manso se utie di no a edini nyamanso edini ya enyamanso eye oman aso oman aso okay tani titino na Asantehemaa eni danchia womo to kwa no mo kon no sa ho no ene na eni danchia fo eden abohye enti womo de ntokwa ne ba ho no penfo ba si ana bro ni be information ho no na Asantehemaa jimu ya na Asantehemaa o ma ka tom se Asantehemaa danchia fo ni bo na Asantehemaa aboa ho enti ho ye oman aso enyamanso ene oman no manso sabia no omo ko a esuo bi ho hono na oman ni nyina kuku dware okay eti samle kwa na fe no oman adwaye nso omo fe no emme adwaye eye oman adwaye oman ni nyina kundo kwa no a hono no kuku dware eti mesese ye kasa no ni metimi akọ mampani e ka omo eye sa travel country ni yinu a omo fa de nyede emuram omo ye irish ni joge wan na omo fa twi ni nyede emuram na Asantehemaa akwachi ebabua yen yenya Obofour sam na enye kasa no na ye de wono na so oden na ye de mragu akwano no de waye na agi so obabu mra so no sa nipa ni tu no fo na yen fence media mesre se ye nyina sabio owu na aba eyobi maame obi na obi wan so ya ni se anigie sense we bempon anuti no mesre se de bekas obi anya bia no wonye ye pass bi bia wakase me koye ene ye kwachire me ene ye bo ameka na mponya we obi anya de o seye ne Yankopon bo a enyinu ju a enyina die ya eten atuye ene ma se buru ya senya na ne mada wa se timi ba ye hia wa wada ma be sa atu yensa e de afra okay na ye sa amamre ene amani fie ena Grace TV ni Cheers TV ya be pie mo ha ye gu so ye ba to fo mbia no ya de ebebram na me jai de amami nua na na bena eje wa ma na to aso e de amami abena to aso mami adwa me da se ananu mu show no obo ade nso eche show ene wadwuma pa obo edema Asantehemaa yasum yaman na yasum yewra yasum Ghana emenyo panyika se bi ewo mensa enifa so ewo hanu mu sei nti ababo apri no ni eno no atwetwe komo na pasho memo kwa aba edu so bro apacho apome adum no no krokro ma na wadabo me pacho udi edesei yo me jado na fagwo abrafo hin tafo abrafo hin na na fodwo abrafo hin kumase tafo na go frimpon abrafo hin na abrafo no metese ye mu awodo be mienu se abru mienu so a oda ma minim oda emudi hin e na wo ye na no kra se o mienu de e da se bru adaruma emra enya ye ma me Asantehemaa adafo mi eso hin bia wo brani bia wo de no ba ebeshim na emu eyedu no se sabe sante no dia sante no no teteno amuni yewo enti wo hin bia wo brafo bia no se wo de no ba ise bibia betumi asi ibebu sa bibi na nso wo brani dia ba no pasem nana enti obra no emu dia hin e na wo ye yo me brafo pani ya me proto ya wa hwede ado ya nana hima eda fomu ya ani bure aba enti ese etuo ekasa
ama Asantehemaa hu say ato abese no na chidom no ye mo na ye nkokro ya abre wachi enu nti na me wa ha enti na oda mo wata de abra fonta de e oda wo se ana se de be bia wutimi se me da se me na de o mo sa tale we se no 150 me be to atale no ana na no mo ko de ko sa enti ani bra ba se ya na no yakofa ebi didi ba bi ebi achi we shemi foforo ho na mpanin tale se de ye mpanin fo no ne ye hye se bibiasi tale we mpie kwa Okwasem na chese mitie mu a atade no eya atade a wo hotete me am wo ho ya mti wo 55 years be do atale no Okwasem be toy ai bosom paye ko ba ne fa bibisi ya atale wo ya fa shakwa Okwasem enti wadabo mi wo se tuo kitawo wo dia no eya tuo a ya tuo na edu onu mai bullet yanse na be bullet ship a wutimi to etuoni wo bia ya kwasa aboba nhemu aboba shem nyina aboba shem dobo no do so ni ntino ya wa aboba ya di shemu say ya enkwete obie e chire no ya ba pra na na ma chidi a yenim di eye ansana akoja na kwa enti anyimre omo say ebebo no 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 obi ada abrafo no betie sikrom ya de e won se kaya no so e wo ho etisen yo me da asimebre eno de sabe efiri aduada no ba nyina no enhyehyɛ ene ewurada Roma ne nyina agukwam a sabe odi bibia agukwam nte nipa nso ebia so ode na ya so ode na hia nso hwede a ene wasem okwasem enti sada mo kan enti emosai na ekroma yedi madama yesre ewura na se osore a me fan se be lonsi ana no nso no ekono na ye pompa ye wie ye peja ade ko bantima ekire ansanya de kobrama dia ende na mu ade ye kura yesro ye ho na chese de wantie no nyobi na kumantwi so antie de na ngomatikopo Okwasem ana mate medase na amoto awudwuma awudi so ebe pemu ne yasan ebe twa pen mo onya modern amen amunya kokodo sa amen medase Grace TV Cheers TV obo multimedia for ya ni able esanse ya nana ni pon ena da form no nana Konadu Yiadom the third ena da form no etiene enibre abefia hanu ye pa wo hwe machi a na ubo wani ekwohwe grounds wo hwe video ya etwagu ya na chese abusuafo no aba abedu ama mpanyinfo no so aba abedu a omo som yaman omo badwuma som e de som asante eni yewura e wo kwan so koso enti ene Doteyie no ene ne da etwato na ene ne da etwato no so no enema ekwaso e wo ekire wo no ye pa amamre ene amane ekwaso nipa titru ena abepiemu e wo dwumade ase enipa ahodo abepiemu e wo dwumade ase ombe kwa dwumade achidom sade be ya ene nana Konadu Yiadom that said otosom yansa the Doteyie ne ebekoso ohwa video ya etwabu e wo TV so a we nyina eka bibi kirawo se asante eyo man asante ye wodom ankasa edom no e wo aha ankasa we de meka se Ghana nyina abepiemu e wo Kumase ewiase nyina abepiemu e wo Kumase unya baabi emfa wonansi unya baabi emfa onan ensi enti ohwa crowd ya abepiemu e wo hade a na asante eyo man ampa na jese amamre ane amane ekoso abrafo no ebo omudwuma so omudi dwuma no kwanso kokora so awa ha na meka se eye nananom akonfofo no eye kwasiada ene dwada ene omudi wo mafro na sente sa ene daya wo no akonfo no so abepiemu ewo fiduam haye a omudi abro gidi ewo ahanomu eseye enti ana nano akonfofo no di dwuma son ewo fiduam hanom ye pa esane se nana Konadu Yiadom the third ene waka enchinagu ene okwakurai ya bepe ne krabre ene etwase omoba no omobepe omo last respect na amamre ene amane biara ewo ho bia no omo ye ene besom aya Asantehemaa
man yewura wate kɔkɔ so sɛ de be ya dwumadie no ɛbɛkɔ so ɛde ama yɛ menya me maame bi ɛwɔ me nsa nifa so sɛ de da bɛtena me ka no asante abɛmlɛ mu miti bi modin ɛkyina ko ma akɔkye ama no na no so no ma no akɔyi mika eti mebisa ne din na ɔno angasa ɛde ne din ato yɛ wama maame ɔda ma me mo akɔ aba yɛ nua na mbɔkya po me yakopɔn do me ho yɛ paa asɛm maame ɔda ma wudin Pacho media na maame du fie ba fi okran na my radio dwuma da nti radio for dodo na ni say de maame du fie da so kwa wo okay and where the senior mother senior mother maame me da say enen so no wo de wani munyam aba beta dwuma de achi maame meka say no pasam owo fe da so pa say asante no and bibia natural and no obi hu natural face natural na ana why say sebam na mami ene fidua mi hanom ya bepie mi hanom edian ena yensua efri momo honom efri say montan ene yensua na emefri okay na mama mra ni amani afan so edian ena yensua efri mo honom mi se bi say say na pese adofo yina yensua efri honom say amani ni amani o de to na se o hwe say nia ekoso ya ena nchima no yensua de but yensua ensua mu yie pese nchima ni awo sua fra kanka semu no o kanka sa for the bat de na fe niam na petepete asante for yete brofo pa na so dru say yeka asante kasa ye de sabiera sabie bru sabie pia eto ho wo ya opem so okoi no ana oba ye hwe no a wo se wo hu ade fefe bia eba nyame ahihye no enti mesese nchima no ya wo sua no o mo hye ni yie asa mo de brofo kasa no abata ho yɛnyina sɛ bi etu kwan uko UK want to me mfa utwi no ko bisa broni ase ya ohyia na ohyia ansa na obehyia de babata ho maame waya me maame panyina wasa wa pie mu ya de ene de ensɛm ne de ma hyehyɛ ne sɛ ebutu teba me ne wodi komo yi de wasa o ka to ɛma ewiase ate ament me bisa no mesra sɛ wo bɛka to de amam na ebedi mesra wo wani de kakra bisa ayo otopɔkɔ so krobi asante kɔtɔkɔ hene ɛhyɛ mra sɛ ɛyɛ ne nua anane maame ne Doteyie no etwa sɛ ɛma ne awo fasuo no ɛda nso yedu kubomu yɛsrɛte ne yakaba ɛne yɛ mpabo yɛ ne matwitwa nyina yɛ ma ne nkɔfo na obepie mu asɛ no youth no sɛn ɛna wo yɛsifa na de me hu sɛ youth ni di amamre bi so wo hwɛ minim sɛ bebre na ahwɛ fie abɛfo tonton fidie so ɔmo hu nya ɛkɔ so bro yɛ buru bi no sɛ nya sɛ yɛ bo sɛ bi asante de mra na hyɛ nsɛm na so dura asante ma na ma ne fita na wa ha yɛn yɛhwɛ sɛ nya yɛsi obi yɛ tuntum obi a na ne abre mi ne ofia kokɔ kyerɛ sɛ yɛ ni bre na asɛm asi yɛ hima ni import sɛ ɛde fam wɔkɔkura na yɛ kɔpɛ ne kura bre na yɛ yɛ woda yɛ di yawo na adanfo na wɔsɛ wo fɛ fufuo na nanom sɛ ɔmo hyɛ yadeɛ bi yadeɛ mom na mo do bi so nanom hyɛ de nanom aka to wo hwɛ ne ɛwɔ mu yɛ papa hene pɛ ɛna nanom ahemfo bi no na tiri fɛ fitaa ɛnam amammerɛ bi a ɛda wɔ mo sunti no enti sɛ yɛka sɛ fɛ tuntum no wɔ fɛ tuntum a na waha wɔ me nua ba menim sɛ wote wɔ ɛnka bɛyɛ makeup so bɛyɛ de na so amammerɛ nti woba ne krɔgyee enti menkae wɔkyi na no gɔɔ so ma hene no na bɔsɔ mpɛ fi mu woba gɔɔ so a saa amammerɛ no akɔ so na ɛyɛ wotum sɛ wowa na wɔwerɛ ho na so na wosua biribi na medɔfo me ne woka sɛ wɔnsia no nana apia kubi paabo katakyie a wɔtɔ sunai ni ntina meti baabi e sankole man hene ne de hye ne me enti da so wo hye be feme yes pese kokoro e feme da ache hima na ye bonya me mpai se na na pa abokatasie the fourth nyame be wo so no obeka na koma na ye ka bo me ye ya adwuma na because amamre efe na ona boy go minister a Greek minister na offer se ne me enti na ye ka nyina so mo nyina aba me ye de amamre ahye so a wan ne ye se beka se ye ntimi nya amamre bi na yasafa saka safidie so SSA ewade enkama koma ntomo yam yesi bia no ayamamra ni amamo ni nya de be fam na mame wadawo mo menya de minya wo sa e ma won ko sa fa ene yeba ayie ana Doteyie yase a yehu aman hodo meta se ge ga sante bia na ekuma se fo na samle no no se aman hodo abepie mo na me nim se Asante Kingdom de ekuma se fie de na aman hodo no anu etire de asante me mo nko na ewa mamre ba ko kese ye ye tu mo ba bia enti o mo se asante fo na anya na so na me se na o se tutu
ɔte kɔkɔɔ soɔ wɔmfa amammerɛ nsɛm nsɛm na da bia no obia mu obia bɛsua bi ne nti no wokɔ cultural wobɛduru cultural center no na binom atu kɔ afiri akyirikyiri ɛba bɛsua amammerɛ ne amanneɛ ne sɛ nti kwan na obia tu wɔ no asɛm to na ɔno nko anaate no yɛma kwan sɛ obiara mmra bi ɛna wohunu yɛ sɛ vota mamu ɔmo sɛ sɛ ɔmo mfiri yɛ nsuo ntɔɔyɛ ɛde bɛ nti ɔmo asrɛ awurade ama yɛn sɛ amanneɛ ne amammerɛ bɛkɔ so ne yɛakora na n'akyi fitafitafita meti wɔ me adwom tumi na meba bɛhu nneɛma a ɛkɔ so no akeka bebrabɔ mu ada ahyɛ de bɛbɔ nnwuma bɛtoɔ nti woyɛ na nagɔ so ma ahene firi mu a mebɔ nnwuma no ɔsɛ makra mo mede bɛkyiri gya mo ɛnkyirima yi ɛna yɛ mmɔboɔ mabɔ nnwuma ma na nagɔ so ma ahene ofiri mu makra mo mede makyiri gya mo makra mo mede makyiri gya mo meba bɛto kwan bi mekwa me nsa makyi bio mote sɛ mɛwa mamu nso bebree eti saa na ne ma wo dia wo kura wo chija Pacho ya ba beko ensembeng ena wo beka e de aka de ya bia na wo asembe bia ensema meka kira Asantehemaa mo fre chichi ne menche e be hwe adwuma de esunko ne se mesra de wo ne bia so mo na ni yie ni a onyame so do ba asase so ba ya titiri no wo man ti Asantehemaa no fi wo yam na ya boa na na say to you so na no ba na so na say to so wa ba e make difference ti empire bo ne say ababuru bia wo ba obi bia na wo kita amamra wa Asantehemaa mu men pupu ti men fam na seponye fi wo yam ye na ba de wa fa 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 me ni aba ya fa fa so ti mi ba ba church isi da so pa ekuso ayesua de bem ye san bebe pia na ni so amen Grace TV CS TV obo media for ya shemobo se de be ko so bia no ya de be ba somo se de amamre ene amane kwan esi atie no no enti mesra wo se fuani edi achi ni ade wodo woto ya wo benya de pa e wa se benya opanyi kase bi ohema kukudrufo bi e wa ha no mu se na metwa pen me nana na me nana edi komo na odama amamre ni amane mu mitimi e mo di ese yasa no mu fie menya amane eti wadama me mo kwa aba na me pacha pome e de wadama na ade we na ben kakra e de amame me pacho na udin e de sei pacho me di nana boduwa na me pacho na yifa na ufri ba me pacho ko pinyam krom nyina hini me se nyina hini ase ti pacho wakunya din e de sei nana boduwa pacho mate nana we de eye amamra ni amane afia ya be pie ni ntino mesrawo abisawo ensamba ko mienu bi efa eye ohima ahini na bibisa se ohima na kwato niema bɛn ni niema bɛn ɛna dwa sɛ obi yɛ asa na obedi ohima wadama pacho no de nka won panimfo ne nsɛm yɛ won panimfo asa ka ba yɛ nkwa na yɛ wɔ fam omuyi asa no yie pacho mate ɛnam amamre ɛne amane akwa so ntino sɛ de ba ebe pia KoToKo Fie no ya no empenti no panimfo na ka dia na pia o mate na ene amamre ene amane ene ya wasie sɛ de amane ene amamre kɔ so sɛ ena obeka acha youth no sɛ omunsua amamre ene amane efri a ɛyɛ sɛ ebesua anase nye because ebim sɛ ɛyɛ abosomsom me pacho enya abosomsom me di me wura me no sɛ enya abosomsom kwasem efi sɛ na ade ayesa de ne wɔ hɔ dada first papa sɛ wukɔfuo mu a na sɛ wukɔto obi kontom oba akɔ abɛka kyerɛ no ɛna so saa ne ma na ni hɔ biem ɛna nuado ni hɔ biem etu youth no ɔmo fa ni die ni buo man panimfo ɛfa ma ayemfo ɛne yɛ nananom ɛna youth no aba no sabio ebi mu adie kwasem eti mesra wɔ mo ɛne diem ɔmo fa ni die ni buo ɛman panimfo na ɔmo ntia abakwasem ɛne empaninsem ɛne niema ayekɔ so nya ɔkɔ ɔmo fo mani mɛhwɛ na ɔmo hu niema ayekɔ sa niema yɛ na nya bosomsem na ahenie efiri esoro ɛna baaye pacho ye betimi aka no na wadamo sem ansa na mejae amo wakɔ no nse youth no ya ho fama no ano de ye pa enti dia na wo ka fa ya ho fama youth ya bɛyi pacho ye betimi aka ne sem mesre mabaawa no sɛ ɔmo hwɛ ma ho siesie yie
titi wɔn ntaare hyɛ mu sɛde wɔn bɛsi ayi wɔn afuru mu ɛna wɔn abɛbobɔ wɔn asum ɛsɛ bi bɛ gate ya no yɛsɛ obi wɔ ne nsom adeɛ nyinaa eti mi sira wɔn bɔ asum baako na wo de ɛsɛ asum adeɛ baako ɛno ɛnkyerɛ sɛ wɔn ahoɔfɛ bi ba abɛka ho deɛ woteɛ na saa na woteɛ wohyɛ tora aso so a hunu sɛ tɔɔpo a wode asi so no ɛkɔba wo ho nyinaa wohyɛ tɔɔpo so a hunu sɛ tɔɔpo no a wahyɛ no ɛkɔba wo ho nyinaa ma wo bibia ɛnyɛ kama saa na sɛ bɛrima bi hu a wɔn ho sɛ woyɛ wɔ bɛɛsim a ɛwɔ sɛ ɔware wo kɔ fie ɛtumi aka kyerɛ wɔn maa no nana meda ase bɛgya wa mo akɔto a wɔdwuma a wodi so ɛmmerɛ pɛ mu no mɛsa ahwɛ apɛn ne ahwehwɛ nkɔmmɔ meda ase ɛyɛ Nanahemaa ɛna mene ne din ahyia ɛwɔ hanom sei no nti Grace TV Cheers TV ɔbɔ multimedia yɛaka kyerɛ mo sɛ biribi a bɛtɔ fam bia no yɛde bɛba abɛsom mo no de yɛkyi na deɛ wɔhɔ bia no yɛmfa ɛmɛsom mo na manya ɔpanyi kɛseɛ ɛwɔ hanom sei ade ba tena ase ma me na yɛntwetwe nkɔmmɔ manya ɔpanyi kɛseɛ bi wɔ na ɔpanyi kɛseɛ ade ba megyae ɔpanyi kɛseɛ ɛde ma wo ɛsɛ sɛ wo ne no ɛbɛdi nkɔmmɔ ɛde ama me ɛyɛ Grace TV Cheers TV medical culture sɛ ahanom ɛyɛ amammerɛ fie ne nyinaa amammerɛ a ɛtwa gu yi aha ɛna wobɛnya no na wobɛbisa sɛ ɛdɛ nti na nipa bɔ dɔmpem ɛwɔ Manhyia ha sei nana Konadu Yiadom a wɔtɔ so mmiɛnsa nana Doteyie no ɛna w'ani gu so a wohwɛ eti manya me nana panikɛseɛ bi wɔ hanom a mene no ɛba bɛtwetwe ɛyɛ nkɔmmɔ nana adaroma udi Bacho Nana Samu Nana any day ni Obofour some Bacho say ya ba Manhyia ha wo di bia wa ha Pia Nana me Bacho if he said yɛhyɛ dwumadi asi ɛnɛ ne di kan a waba ha anansɛ yɛhyɛ ase afiri anano kwasi ada bɛpem saa be wɔba so atoa so na kase mitie wo kase mu a ye hye ase na no kwasi ada no wabasa abepem ene na kase wo sum yewura nana eni die ni obu kwa so se wo bi e kase amamre ne amane a asechire eni sei Okay, nana but already me jawa mawakwa so me pese wo ma ya futuo kakra efa ye na ye nim amamre ene amani obi wa ma wase amamre e ya bosomsem enti ono de enya de ode amamre e ye bibi ma ya futuo kakra emfa ho Yada papa ya beko so ya juma awani kusu wo hwe nana Doteyie no ewo eye Grace TV Cheers TV aha eye Manhyia na menyo opanyikase bi ewo mecha no se ya meno ne eba ba twetwe nkomo yase amamne ne amane yesua de ye de bi aboye ntoma no se de be ya ye betumi ede bi abobra nana nana adaroma oba Otumfour pokobna Otumfour pokobna na de dodo na de nim me ye
Adomawura ana original bad boy and the wiase nyina de name ai mana ho te say boko na ozu na ya ba menhia ha na wodi bre wa ai wodi bre wa ba wodi bre ne sai Otumfour aye me wofa ana na yima a onyan ba bi ko afie ko bi aye me nana de wodam pamu sisi ai wo ye me maame eti mu wodi bre ana wo kota pama mu so yewura tapama hene dase bre ono so mi wodi bre eti menya ade sheke to akra ya nana se wo be free menhia wo free ha idie me ya sure pasa wonim abakosem efa Asantehemaa ho ne kosem na me pesa me bisa se adenti na oba asante abakosem a edi kwa me atwia yem pese ye bebo empo yabra sema obi mpo wo emfa ne ba to kwa me atwia we kwampo na oboye no ye be sada nanom se we di adwebla o ye betim kra ma content ewo asante ahinem ye kan se ade a ye nya bi se boboso eti se ye se moso dia adente ye koboso o park ye nyin film kakra ye ndoje no because asante ewo bika asante wo bi kire ye nanana makan ye ntimi ntwin fa so da edenti na yabra wo ye edenti a yabra se ye mpese be boni du no ahemfufo kese ana sometimes omutimika chase ye nkudai matiase piao nana yeko no na we pese wo ma afutuo kakra ede ma yen emabunu ayenim amamre no ene amane no ye besire ya yire nom ye nwia ma ane ye manom se ye ka asante ewo bika asante wo bi kire asante wo bi hwe enti se obati fie na wonu se odin beba wo de enha ho ebrebedru a o se wo ba na ade ba ku ni se esisi ye bu nananom ene ye konfo ye nim se twede mponyakopon basa yado ye nyambekase but ye ba ye asante bia ye wura ba kopɛ ene sante hene ene ti wo ya baba wo bia wo ya brantie hunu se daate ebia yedie da wonim ebetima mo ye hene ebetima mo ye mampanyini ebetima mo ye DC eti bo bleyi efa ni die mampanifo na nanom na omuso timashira ma nkwa awale asase so eti YouTube nyina wo ma ye no shedam ne da hwe TV ba bia be hwe bia no benya na aha TV we die odi for boko ba misiso we na ba bia wu meda sanana me problem wala ba se atu esa ede ya flo medical culture say amamle ani amani fie say fi say ye share na Doteyie asin say wo san Grace TV ho kwa na watu wo yegu so twetwe enkomo na manya ohene pombi wo menche ha no say ya menene ewa wedi nkomo afa amamle ani amani ehwo aha opani kase mo ba chao apom amen me pa chewo ani de no bokwas udi nana kusi e champion nana me pa chewo ye ba menhia ha wo dibire ewa ha dabi ni dibire wa ha nana pa chewo uni abakwasem kakra efa Asantehemaa ho abakosem kakra mini fa Asantehemaa ho ne se nana me pa chewo uni abakwasem kakra fa Asantehemaa ho edin ye friend Kwame Atua eye dan na oba asante abakosem a yabra sa dini se edin Kwame Atua no mayembo ifi ma obi mpo ho fa ne banto anase oba menhia ha na bebo din Kwame Atua a mpanifo de obefa emra kwa so minimze sa dinu edin a ema asante echiri edin ama emra da ho no nana bacho obuo kwa so denti na muchi wo ye den enu ti a mabra se mayen fa sa edini entu
Let me tease out our sister, Charlotte, before we take the next step. The country, with the management of the Electoral Commission of Ghana in 2015, at a time when the country was trying to re-emerge in its democratic image, to get a new image out of its democratic process. You managed very successfully, I would say, one of the examples of how elections should be run on this continent. We celebrated you back then, but I must say, I am sure that in those moments, there must have been a time when behind closed doors, you received some phone calls you didn't want to receive. You got some pressures that you didn't want to get. I'm trying to figure out at a personal level, what was the cost of you running an election that high stake? At you personally, what was the cost for you as a female running an election in a big democracy on the continent, with all the challenges that Ghana went through? And by the way, an election that didn't necessarily go in favor of the incumbent, if I recall. What was the cost to you at a personal level? And how does that connect to the journey that the country has taken to now? Thank you very much. Good afternoon, everyone. Good afternoon to His Excellency President Jonathan. It's a privilege to be here, and it's amazing that you're doing this because, like Baba said, I believe democracy dies. Democracy dies in darkness. Democracy dies when there's silence. So the fact that we have an annual dialogue to talk about democracy is one of the key things that would help to keep democracy alive. And it's also an honor to share a stage with an icon like Baba, who is outstanding on the continent. Yes, I was appointed to the Electoral Commission, first female. Swatini, one of man so for abedi chire. Yeah, one so asayaka TV. Yeah, live. Manhyia KoToKo Fie, yeah, ni Lloyd. Yeah, yeah, nana ena ejunshi enkomo na bako saba hodo ena wodana di ene ewujumedi ase. KoToKo hini atuna se na sedi asetan. Na honkomo ena oni echi twaso na yede competition no so abro okay LT adea yumedi no yede ebro la na oka baby afa asetra no se de inkruna hodo no esi atna even the certain arrangement no omon shisha no kwa bebre wona bakosem ayenfu bi onu bi baka bomu a omo wo oma bakosem so anytime we won't sacrifice to you. Right? No, I can't come. don't see Yabeti Kakra. For that way, the Kumasano, Asantehemaa Kwaso de Sabe Nasi da Honmoa, old to me Yakwa. Say, Nana, my Japa, so by ya, Ninsafu, Kadechua. The snap, Pantusia, the whiskey, the brandy, the vodka, the bese apakai, the Obofour, Netuma,
ntwaseɛ ne chachaw ne tuma fufuo ɔdɔm ebru sɛ n'ase kɔ a ne danta asɔrɔfare ne nyinaa ɔde sɛbe osie n'ase amane kwan so sɛ ɔdɔm ebru n'ase da hɔ no mu a ɔntumi hwɛ kɔ a deɛ ɔde gya n'ase kwan no na sɛbe ɔne yere baa a sɛdeɛ ɔseɛ no no